Onua, mɛma wakɔ aba de aba Emergency Ghana TV so. Na ɛnnɛ yɛkɔ Ezra, na asɛm a asi wɔ Ezra no, kyerɛ sɛ ɛyɛ adeɛ a ɛbɛtumi afifiri wɔ wɔn nan ho pɛɛ. Asɛm no bi asi ɛbɛsi wɔ wɔn nan ho pɛɛ, na wɔanhwɛ no yie, na wɔanka no yie a, wɔanhwɛ yie a, na ɛkɔfa asɛm bi a yɛmpɛ sɛ yɛbɛte aba. Kyerɛ sɛ saa asɛm yi a yɛrebɛka ho asɛm yi, ebi asi Ebi asi ma na wonsusu sɛ adeɛ no wɔ wo nan ho pɛɛ, nanso na ebi a ɛwɔ wo nan ho. Wobɛte w'ani no na woaku wo ba anaa woayi wo ba afiri mu. O, ɛɛ, maame, maame yi, ɔne ne ba na ɛwɔ fie, ɛna ne boyfriend na ɛwɔ fie. Nnipa mmiɛnsa ɛna ɔsɛ ɔde sika asie. Na ɔsusu sɛ sika no ɔma te mu 40,000 a ɛyɛ 400 million na ne boy no na ate. Because ne ba no deɛ ɔgye ne di, ne ba no mfae, ne boy no na ate, ɛma ne ba no koraa nso sɛ ɛneɛ ne papa no na ate, anaasɛ ne step father no na ate saa sika no. Na ɛno nti wahwehwɛ ahwehwɛ ahwehwɛ ahwehwɛ, seesei a aba sɛ duabɔ na ɛwɔ sɛ ɛba mu. Na ɛyɛ sɛ yɛhwɛ no yie papaapa, ebia na maame ba yi na afa na ɛnyɛ ne boyfriend no anaa ne kunu no, nanso nipa tirim ɛnte sɛ bɔɔfrɛ, yɛntumi mpae mu nhwɛ sɛ deɛ na ɛwɔ mu wɔ, me nua ahomete, woanhwɛ yie a na wokɔku wo ba. Yɛnkɔhwɛ story no nyinaa na yɛnhwɛ. Sɛ dua no yɛmmɔ anaasɛ yɛnnyae? Yɛnkɔhwɛ mmra. Yaa ɛna ma. Na wo ho te sɛn? Mepakyɛ Nyankopɔn adom me ho yɛ. Yɛda Nyame ase. Wo din? Mepakyɛ me de Esther. Esther, Esther deɛn? Mepakyɛ Esther Dwomfoɔ. Esther Dwomfoɔ. Okay, Esther Dwomfoɔ, hene fa na wo firi baeɛ? Mepakyɛ Osofo line. Okay, eh, anɔpa wia yi Esther Dwomfoɔ ɛwɔ makosɛm so. Ma mpakyɛw me baeɛ a ɛyɛ bɔkɔɔ. Mm. Ei ɛyɛ bɔkɔɔ. Hey asɛm wei deɛ ɛyɛ bɔkɔɔ saa. Ei yɛ ɛnyɛ bɔkɔɔ obi adi wo adi wawu. Obi adi wo adi wawu anaa meboa. Ai wadi wo adi wawu enti nyɛ bɔkɔɔ saa. Ɛni bere sɛm paa. Mm. Papaapa. Yɛnkɔ adwumfoɔ. Ma mpakyɛw ɛɛ ɛbɛyɛ ɛɛ mpakyɛw December yi a etwaa mu yi ɛna ɛyɛ afe a me nsa kaa sika bi a ɛyɛ sɛ mede yɛ efie a mewɔ mu yie. Na me nsa kaa sika no na bɛɛma a me ne no wɔ hɔ memfa hwee nsie no biribiara mefrɛ no bɔ no amaneɛ biribiara meka kyerɛ no. Nti mebɔɔ no amaneɛ sɛ sika sei abɛdi me hɔ na mede yɛ fie hɔ adwuma. Ɛna ɔse o ɛneɛ fa yɛ yɛ, fa yɛ hɔ adwuma. Nti megu so ara ɛyɛ efie hɔ adwuma. Nti mekaa sika no asɛm deɛ na ne nan yɛ ntiantia paa. Na ɛnkyɛ na waba, ɛnkyɛ na waba. Ɛsiane sɛ ɔnim deɛ na ɔpɛ so ɔyɛ, me nso m'adwene no nni hɔ koraa. Nti no, megu so yɛ adwuma no ara. Nti ɛmu hɔ no, ɛna ɔyiyii pictures bi wɔ ne phone so de kyerɛɛ me. Sɛ eh ɔyɛ passport de ma nkurɔfoɔ. Ɛna me se saa. Me nso me hwɛ phone no ne wei no a, me hwɛɛ dinn mankasa. Ɛna me se o ɛneɛ saa deɛ a, me ba yi ne birth cert me firi ɔpapa hɔ no, me gyaa ne nyinaa hɔ nti ɛneɛ agye sɛ wo yɛ ma me. Ɔse ae me ma no 5 million birth cert no, me ma no 5 million, passport no nso me ma no 10 million. Na me de maa no. Nti mede maa no, na m'adamfo bi nso wɔ Accra, na mebɔɔ no amanneɛ. Mebɔɔ no amanneɛ na ɔse ɛ, ɛnnuru saa koraa, adɛn na woa wonkɔ na wonkɔyɛ w'adeɛ na wommisa? Ɛna mese okay, woaka a mate. Nti ɛbaa saa na megu so a me deɛ meyɛ ɛdan no ho adwuma, megu so a meyɛ. Nti wɔn bɛyɛɛ ɛdan no ho adwuma wieeɛ na sika no a ɛkita me no, na ne nyinaa, me deɛ mennim sɛ na n'adwene yɛ no sɛ ebia sika no a me mede yɛ dan ho adwuma no, Saa 700 no a me mede kɔto bank no, ɛno mu na metwetwetwetwe sika no. Nti n'adwene yɛ no sɛ ebia me me ɔfa a menhu. Saa na me mehuu no. But na me nso so sika a mede bɛtuatua workers foɔ na wɔbɛyɛ adwuma wɔ fie hɔ no, matete ne nyinaa de ato hɔ. Nti no, mofrɛ no koraa a, ɔno ara bɛka. Nti wɔyɛ adwuma no wie a, mede sika no ahyɛ ɔno barima no nsam. sɛ ɔnnye sika no na ɔmfa ntua wɔn ka. Nti ɛtoatoa so saa, na ɔno deɛ ɔkɔ na ɔba. Nti ɛkaa 700 no, ɛna meka kyerɛɛ no sɛ seesei a sika no deɛ aka ni nti mede kɔto bank, memfa nto fie. Na ɔse oo fa kɔ. Nti me nso mekɔeɛ na time no a na wɔde yɛ adwuma no a me mekɔduru bank hɔ no na kyerɛ sɛ delay. Nti meduru hɔ no a na security no bɔɔ me ka kyerɛɛ me sɛ maame yɛapɔn o, yɛapɔn nti fa kɔ. Na ɛyɛ Friday. Fa kɔ na Monday na wode aba. Nti me gyinaa hɔ dinn na me se ei security yi deɛ asɛm ni. Deɛ wapa na me yii me phone, me pie wɔ outside na me yii me phone. Nti me yii me phone na me frɛ na me se sika na me de kɔ no asɛm sei na wɔn aka akyerɛ me o, wɔn se manfa amma ntɛm nti me nfa nkɔ. Ɛna ɔse ɛneɛ fa kɔe, ɛneɛ wokɔ a. na wode akɔ akɔhyɛ wo fa kɔto wo wardrobe mu. Nti me nso mebaeɛ no ara na me nso metoo sika ne bag no nyinaa too wardrobe mu. Ɛsiane sɛ me no, me ba no a me ne no wɔ hɔ no, menim ne su. Menoa aduane koraa si hɔ na manka nkyerɛ no sɛ ɔmfa nni a, ɔmfa, ɛbɛsi hɔ ara. Nti ɛbɛduru mmerɛ bi no, na meteatea mu gu ne so sɛ, sɛ aduane si hɔ a, ɔno nti na mayɛ no, ɔmfa na ɔnni. Nti me, menim how a me ba no teɛ, nti me, mennim adeɛ a yɛde sie fenkyɛm. Nti me, ɔkaa saa na me nso metotoo ɛɛ wardrobe no mu. Nti ɛbaa saa no, saa weekend no ara na barima no nso so baa Kumasi ha. Accra na ɔwɔ, ɛna ɔbaa Kumasi ha. Nti ɔbaa Kumasi ha nom no, me ne ne nyinaa ne me ba no nyinaa yɛwɔ hɔ. Ɛna wɔn frɛfrɛ me, saa time na me nana afiri mu, nti ne yɛbɛdi one week, ɛna wɔn frɛfrɛ me, na ɛyɛ Sunday. Nti wɔn frɛfrɛ me na ɔse ae, ɛneɛ kɔ. Ɛna me se a, menkɔ sɛn? Wo aba no deɛ sɛ mentumi nnya wo ha nkɔ. Na ɔse wo deɛ kɔ, kɔɔso no dɔɔso. Nti saa me so me kra no a mekɔɔeɛ no ara na kyerɛ sɛ hmm, ɔse Gyimini. Mekaa sɛ fa tom no, ɔno nso de atom, neɛ mɛkyerɛ wo paa. Nti me mefiri yɛ kurom baeɛ no, me so mekɔ yɛ kurom a menna. Me me baeɛ no obi a ɔsɛ ɔno ɔba abɛdi 3 days, me me baeɛ no kyerɛ sɛ ɔkɔ. Nti me me baeɛ na me ba no ka kyerɛ me sɛ ae ɛɛ man ne koo na me se a ɔkɔ sɛ sɛn so ɔka kyerɛ me sɛ ɔbɛdi 3 days na me deɛ yii m'adwene no firi hɔ. Nti me so m'adwene amma sika no ho koraa, me deɛ mete me baabi na menim sɛ fa to wardrobe mu ɛda hɔ. Menim sɛ me ba no nso deɛ ɔnkɔ ho. Nti mewɔ hɔ ara na Adwoada no me wɔfa baeɛ na ɔse sika no a wokaa sɛ ɔde bɛma me no maba o nti meba abɛgye. Na mese wɔfa tena ase meba. Ɛna memaa me wɔfa tenaa hall hɔ. Nti mekɔ akɔfa sika no afei deɛ mekɔbue wardrobe no a bag yi na ɛda hɔ yi sika nnim. Ɛhɔ ara pɛ na mefrɛɛ me ba no na mese ah Kɔbi, na sika yi a mede too wei? Na ɔse, Ma, me wonim sɛ me wo dan mu a memma ha. Me sika kakraka sei deɛ mentumi mfa. Nti hɔ no ara na ɔkaa sɛ, Ae, ɛnneɛ Masa Tony na ɛndeɛ wafa sika no ma ɛyɛ ɔno a. Me ba no nso so, ɔka asɛm a wobɛwurawura mu no, na ɛyɛ nokorɛ. Ɛna ɛndeɛ meyɛɛ dinn, na mediri mika, ɛna mekɔɔ kurom. Nti mekɔɔ kurom no, na sɔfo bi menim no, na mekɔ Tracy yi ara kɔpɛɛ ne nɔmba. Na mekɔɔ hɔ. Nti mekɔɔ hɔ na sɔfo no ka kyerɛɛ me sɛ sika no, ɛwɔ hɔ, na menkɔ na menkɔhwehwɛ, ɛwɔ hɔ. Na mesan baa fie. Mebaeɛ bɛhwehwɛɛ sika no, manhu. Na mekɔbɔɔ sɔfo no amanneɛ sɛ sika no manhu. Na ɔse saa deɛ a, memfa barima no nɔmba no mma no, na ɔmfrɛ barima no na ɔmmra, na yɛn nyinaa yɛmpɛ sika no. Na ɔfrɛɛ no na ɛnneɛ ɔbaeɛ. Nti ɔbaeɛ na yɛkɔɔ hɔ. Nti, nti mpakyɛw yɛkɔɔ hɔnom no, Ɛnna sɔfo no de nneɛma guu akwan mu. Nti ɔde nneɛma guu akwan mu na ɔka kyerɛɛ me sɛ sika no wɔ dan mu hɔ na menkɔhwehwɛ. Yɛn nyinaa yɛnkɔ. Ɛnna yɛbaeɛ, yɛtu, ɛnna barima no te hɔ na ɔse to bo ase, yiyi ntoma no gu hɔ, yiyi ntoma no gu hɔ. Ɛnna mese meyi ntoma no ngu adeɛ bag mu na mede hyɛeɛ o. Mamfa anhyɛ ntoma mu. Nti ɛyɛ dɛn na woka kyerɛ me sɛ menyi ntoma? Ɛnna ɛnneɛ mepia ntoma no guu hɔ. Nti afei deɛ mepia na mehuu sɛ sika firi ntoma, ayie ntoma no mu atɔ hɔ. Nti ɔhɔ ara pɛ na me ba no fae, me ba no fae na ɔse ma, ɛna me ba no kae sika no, ɔkae na ɔse ma ɛyɛ 300 o, sɛ ɛyɛ 700. Me nso me ne me ba no ɛna ɛkae sika no, na ɔse ma sika no ɛnso yi o, obi ayi 400 afiri mu. Na me se a, 400 yi deɛ hwan na ayi sika yi? Dabi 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 dabi. Na ɛnde ɛsan kɔɔ sɔfo no hɔ ɛkɔbɔɔ no amanneɛ. Ɛfiri sɔfo no ano ae. Sɛ bɛrima no koraa na afa a, menyɛ mu ma no, na ɔde tu kwan koraa a, sɛ ɛnyɛ hwee. Nti hɔ no ara na meka kyerɛɛ no sɛ, Sɔfo, nti sɛ wo wɔfaase bi ne me anaa wo ba bi ne me a, deɛ woka yi, wobɛka? Sika no, ɛnni wɔ me o, ɛwɔ dwumadi. Ɛnyɛ me dea, mede yɛ, ɛwɔ dwuma a ɛsɛ sɛ mede sika no di. Ɛnna sɔfo no, meka kyerɛɛ sɔfo no sɛ, obi a ɔno wakɔ Malaysia, Malaysia o sɛ he, ne last one a ɔkɔbaeɛ yɛ Dubai. Me airport koraa no, sɛ ɛnyɛ obi koraa na ɛkɔ a me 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 ne no bɛkɔ hɔ a, me me deɛn na mekɔpɛ hɔ? Nti deɛ bɛn nti na ɔtumi fa sika amount saa a ɛnyɛ wo dea? Ɛno deɛ mente aseɛ, woka saa a mente aseɛ. Nna ɛndeɛ mesan de ne nam mu ara na m'adamfo bi wɔ Accra, ɔno nso frɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ wanya obi wɔ ɛɛ. Phone no so nti mehu sɛ tiktok o sɛ nso sɛ ɛɛ facebook hɔ o, ɔse sɔfo bi menye ne nɔmba ɔno nso yɛ nhwehwɛmu na ɔde maa me. Nti ɔde maa me no na ɔno nso so ka kyerɛ me sɛ ae mensɛnde sika ma no na ɔnyɛ ma me. Nti ɛhɔ no ara na mesomaa me ba no na mesɛnde thousand. maa no. Ɛna ɔse ɔbɛyɛ nhwehwɛmu. Ɔyɛɛ na ɔse bɛɛma no wɔ ɛna mese ɔkɔ Accra. Na ɔse ae ma police nkye no. Na mese papa me dɛ mese me sika na mepɛ woka police a afei no ɔmo bɛba mu yi na sika no na ɛfa kɔ. Nti no yɛ ma me. Na sɛ ɔno ara na ɔbaeɛ na ɔbɛfaeɛ na ɔno ara ne nsa mfa sika no mmrɛ me saa na mepɛ no. Ɛna ɔse ae. Sɛ wopɛ no saa de a, san sɛnde bio ma me. Me san sɛnde maa no. Me sɛnde maa no a, mepakyɛw me sɛndee seven ɛma no yɛ 17 million. Ah! Nti ɛbaa saa no, me bo fuu m'adamfo no. Ɛna m'adamfo no meka kyerɛɛ no sɛ, Daabi, wo ka kyerɛɛ me sɛ nipa no, sika no, me ɔyɛ ma me a, ɔbɛma nipa no a ɔbɛfaeɛ no de aba. Afei deɛ wahu deɛ akɔ wie, ɛkeka kɔ 20 million. Sɔfo anaa akɔmfoɔ? Mepakyɛw, sɔfo. Ɔse ɔyɛ Bible nhwehwɛmu. Bible na ɔde yɛ nhwehwɛmu. Bible na ɔde yɛ nhwehwɛmu, sɔfo. Nti ɛbaa saa no, mepakyɛw na ɔse ɔwɔ Ɛdwe so. Na seesei a deɛ wafiri hɔ kɔ ɛɛ ɛɛ ta ɔwɔ Tafo kwan no so hɔ. Saa na ɔka kyerɛɛ me. Nti me mede asɛm no kɔdaa ɛɛ other TV ɛɛ station foɔ no, ɛna wɔn frɛɛ papa no. Nti deɛ wɔ studio sei aa me kɔ TV station nti yɛ kɔɛ na ɔmo frɛ papa no ɔmo gyee number no na nipa no a ɔɔ host program no kaa sɛ wagye nipa no sika sei na adɛn nti na wanfa sika no wanyɛ nhwehwɛmu amma no nti wanyɛ no deɛ wanyɛ ama no deɛ ɛsɛ ɔdi ne sika no ɛma no na papa no kaa sɛ yɛn nyinaa yɛnyɛ dɛ yɛmmra na wɔmfa nneɛma ngu akwan mu ɛna ɔse yoo wate nti afei deɛ ɛbaa saa no Wɔn a me ankɔ na wɔn divɛtee ayi no kɔɔ baabi foforɔ a ɛyɛ Amakom hɔ. Ɛhɔ nso nipa no yɛ yɛkɔɔ no hɔ no, ɔno nso so de asɛm no nenam baabi sɛ ae sika no nyɛ me nipa no na ɛfaeɛ, nyɛ me ba no nso na ɛfaeɛ, magu wɔn kra ho fi o sɛ dɛn. Ɔno nso toatoa nsɛm bebree na afei deɛ me bo afu. Hɔ ara pɛ na meka kyerɛɛ me ba no sɛ ɔmmɛsen. Na sɔfo bi nso ka yɛn ho ɛna yɛkɔeɛ. Na me deɛ mesɔreeɛ na mese me deɛ mengyae mu. Nti menantee mu ara sɛ mehwehwɛ sika no ara hwehwɛ sika no ara hwehwɛ sika no hwehwɛ sika no. Still baabi a mɛkɔ bi wɔn ka sɛ sika no wɔ ne hɔ. Nso wɔn ntumi nyi sika no ma me. Ɛna ɔsan nso so de me nenam nnuro so. Ɔde me nam nnuro so paa sɛ ɔpɛ sɛ ɔku me. Ɔde me nam nnuro so. Ɔno a ɔbɛfa me sika no ɔsan nso de me nenam nnuro so. Nti ɛyɛ a na obi ka kyerɛ me sɛ ah na wonte Marko Marko. Ɔno nso yɛ saa program no na mese daabi na ɔse ɛyɛ a hwɛ na mehwɛ nti mehwɛɛ na mese saa a ɛneɛ mɛba nti na kyerɛ sɛ mebaeɛ a maako m'asɛm no. Um na woka sɛ wode no nantee apart from baabi a wokɔ yɛde bible wokɔ ɛhefa like sɔfo eh, kɔmfoɔ hɔ wokɔ ɛhefa hefa na Mepakyɛw. Sɛ wokɔ hwehwɛ sɛ wɔno na ɛfa wokɔ hwehwɛ mu sɛ wɔno na ɛfaa sika no anaa wodeɛ wonim sɛ wɔno na ɛfaeɛ na wopɛ Obi a wɔde aduro bɛka no to gya na ɔno ara asɔre de sika no aba, ɛmu deɛ he? Marko, mpakyɛw, sɛdeɛ woka no, na ɛyɛ saa na na mepɛ no. Ɛne sɛn? Sɛ, sɛdeɛ ɔdiri me kaa sika no nti ɔbɛtam de hyɛɛ ne bag mu kɔeɛ no, saa na na mepɛ sɛ wɔyɛ no. Sɛ, sɛdeɛ ɔdiri me kaa ɔbɛfa kɔeɛ no, saa ara ɔnsan mfa sika no mmrɛ me. Saa na na mepɛ no. Nti no, mebaa. Ɛɛ mpakyɛw metumi bɔ FM ne din mhm nti me me baa hɔ nom nti me baeɛ no ɛna wɔn maa me card sɛ me nkɔ wɔn wɔ hɔ na wɔn kɔ yɛ nhwehwɛmu nti me kɔɔ hɔ no na na ɛyɛ kɔnfo a me kɔɛ apart from hɔ no mankɔ baabi a nti me kɔɛ no ɛna ɔno nso de nneɛma gu akwan mu na ɔka kyerɛ me sɛ ae sɛ me kunu sɛ me kunu sɛ me kunu na me si o ɔnyɛ me kunu ɛyɛ mpena na yɛtwe ɔno nso gye me 3.5 ɔno nso so yɛɛ ɔka kyerɛ me sɛ o wayɛ Na Nana mobɛkɔ akɔdan ka no ama me. Ɔtwa akokɔ ti. Na ɔka kyerɛ me sɛ, Nana mobɛkɔ akɔdan ka. Hwan mo na ɛtwa akokɔ ti? Baabi a mekɔɛ no, ɛyi no. Wɔ twa akokɔ ti wɔ adwuma mu hɔ? Mepatwa, ɛwɔ baabi a mekɔɛ no, kɔmfoɔ no hɔ nom no. Ɔtwa akokɔ ti na ɔse ae. Ɔyɛ yɛ nneɛma bi na ɔka kyerɛ me sɛ ae, ɔde bɛba. Akɔmfoɔ no ara bɛkɔ akɔdan no ama ɔde abrɛ me. Mewɔ hɔ, ɔde bɛba. Nso mahwɛ anim ahwɛ anim ahwɛ anim a Nti wokɔ kɔmfoɔ no hɔ, ɛhefa na ɛtwa toɔ? Kɔmfoɔ no hɔ na ɛtwa toɔ a wokɔeɛ? Mepakyɛw hɔ pɛ ɛna mekɔeɛ, apart from hɔ no deɛ Nti kɔmfoɔ no, mankɔ kɔmfoɔ biara hɔ bio. Wokɔɔ hɔ ɛnya sɛn? Maako mpakyɛw akyɛ. Bɛɛ. Akyɛ, ɛyere a ɛnim no ara na medi akyire no ara na mede kɔɔ hɔ. Nti kɔmfoɔ no nso wokɔɛ hɔ ɔgyee wo sika ne ade? Mepakyɛw ɔgyee me 3.5 sɛ ɔkɔtɔ akokɔ. First one ae first one ɔmo yɛɛ no ɔse sɛnea ɔpɛ no no wannya na ɔmo san yɛɛ second one nti ɛno ɛna ɔka kyerɛ me sɛ me deɛ menkɔ. Nti the course of a wo sɛ wode hwehwɛ wo sika yi eh, wode eh, pɛ sɛ Man yi a wɔfaa wo sika no de ba no, ka sɛn na wabɔ wo ho? Wohwɛ ka ma me thousand na memfa nyɛ nhwehwɛmu mma wo, okay, ɛɛ, san ma me 700, okay, ma me 300 nkɔtɔ akokɔ, ma me seesei. Wohwehwɛ wo sika no, ka sɛn na wabɔ? Marco, mpakyɛ ɔbɛboro 50 million, ɛka a mabɔ no ɛbɛboro. Obiara, baabi a mekɔ biara, obiara gye sika. Mepakyɛ ɛɛ, wɔn ka nso sɛ ɛwɔ ne hɔ, ɛnni me ba no hɔ. Ɛna sɔfo baako bi nso ɔno nso koraa deɛ. Ɔno nso yɛkɔɔ no ɔse bɛɛma no mmra afei bɛɛma no nso so baeɛ a ɔhu menim sɛ ne structure no ɔhuuiɛ no na ɔsuro o ɔhuu bɛɛma no a menyae mema no nkɔ ae sɛ nsuo wɔ yɛ area hɔ mese ae ɔse menkɔ nkɔ gyina nsuo na mese mpakyɛw mentimi mentimi nyɛ saa Kɔgyina nsuo no na ɛyɛ dɛn? Menkɔ gyina nsuo na memmɔ dua na mese mentimi Na wonim dua bɔ anka aba no na mese Na mentimi wommisa no sɛ na wo deɛ nti wontee se yɛbɔ dua nti sɛ wopɛ sɛ wobɔ dua anka aba ne hɔ ɔno yɛ sɔfo Mpakyɛw Sɔfo na ɛka kyerɛ wo sɛ Sɔfo ankasa anaasɛ wɔwɔ asɔre, asɔremma gu hɔ, ɛna wɔka kyerɛ wo sɛ kɔgyina nsuo ho na bɔ dua. Na wɔkyerɛ wo saa akwankyerɛ no. Ɛnnɛ deɛ sɔfoɔ no ankasa werɛ afi ne nyame a wɔsom no, ne werɛ afi nyame a wɔkura Bible kyerɛkyerɛ asɔremma no, ne werɛ afi saa nyame no. Seesei wɔahu sɛ nyame nni tumi, enti no kɔ na kɔgyina nsuo ho, fa kosua. Ne kɔ bɔ dua wɔ nsuo no ho. Nyame mfa ɔmo bɔne nkyɛ wɔnom. So ɔmo bɛ gyina hɔ na yɛ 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 ha nipa adwene aa gye sika akɛse aa gye yɛ bɔtɔm sika nyinaa yɛ de Nyame din yɛ wie a ne yɛ san ka kyerɛ wɔ bi so wɔn nkɔ nsuo ho nkɔ bɔ dua. Nso ɔyɛ adeɛ me na menim sɛ adeɛ no a ɔyɛ no bɛɛma no ba ɔbɛsan ayɛ. Ɔyɛ de ade. Mepakyɛw sɛ nsuo gu ɛɛ Milo ayi mu ayi. Kyɛ ayi mu no, ɛna ne ti no a ɛkata so no, otue, yɛtuatue. Nti ɔdane ne sei, ɔwɔ nsɛm bi a ɔrecite, nti ɔka no a, na wabɔ din. Nti ɔbɔ din na sɛ ɛwɔ a, ade no bɛsɔne te sɛ sɔneeɛ, sɛdeɛ nsuo no. Na ɛna yɛabobɔ, yɛabobɔ no ntokuro na ɛnsɔne. Ɛhɛn, nti ɔbɔɔ me ba no din sɛ, sɛ me ba no na Ah, afa a. mekyerɛ sɛ, sɛ yɛabobɔ no ntokuro. Ɛhɛn, yɛabɔ no ntokuro. Na yɛabɔ no ntokuro a yɛde nsuo agu mu, bɛsi dɛn na ɛnsɔne? Enti ɔbɔɔ me ba no din sɛ me ba no na afa a, adeɛ no, nsuo no mmra te sɛ wowɔ shower ase a nsuo no yɛ no. Ɔyɛɛ no, ɔbɔɔ me ba no din amma. But ɔbɔɔ barima no din no, ɔbɔɔ barima no din no na, enti ɔbaeɛ no na menim sɛ ebia barima no baeɛ no ɔbɛsan ayɛ, but ɔbaeɛ no wanyɛ, ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ me deɛ mentwa so, sika no mentwa so Sister, mma no wɔ mese hɔ. Kurɔfoɔ asa, ka, ɛnkane, wonim Kurɔfoɔ asa? Mepakyɛw dɛn? Hmm ɛnka ne wa yi ne yɛ susua yi ɛyi wɔn wɔn ba a na wasɔ ne kɛtrɛ ma wɔsi matwa wɔ wie a na ɔsan de magic ahan yɛ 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 magic yɛ yɛ frɛ no korɔfo asa korɔfo asafoɔ bɔ ne edi mirika na wafa ne kɛtrɛ ma no watwa sɛ ɛyɛ boa otwa na wɔ wie a na wasan de atare hɔ sista dwere wo ho a ɛyi bi azaa. Hwan biribi hyɛ adeɛ no mu otwa hwan konko na hwan bɔ din na hwan sɔneɛ ɛna hwan yɛ na hwan sɔneɛ. Ɛɛ nti na ɔyɛ na ɛmi nti mi dɛ mi te hɔ na mi hwɛ obisa mi sɛ deɛ ɔyɛ no beginning kɔ odi kan de tɔfi gu hɔ ɛna asɛ deɛ kane no na yɛde aboɔ di agorɔ no ɔtu gu hɔ si ɛna obisa mi sɛ deɛ ɔyɛ no mi te ase ɛna mi sɛ mi dɛ dɛbi mi mi ni ani nti deɛ ɔyɛ no bi ani hɔ a mi ni nti agye sɛ ɔno no a onim no ɛka kyerɛ mi. Ɛna ɛno nso n'aseɛ ne sɛ ɛno nso ɔde hwehwɛ sika no nso ne nyinaa akyi sika no ama nti ɔno no ɔgye wo sika kakra. Ɔgye me ɛyi ɛɛ hundred cedis mm. before so ɔbɛyɛ saa deɛ no ɔgye me hundred cedis. I see okay nti yɛnhwɛ bɛrima yi yɛfrɛ ne sɛn. Ìpàdé ɔde Kwabena Yɔsen. Kwabena Yɔsen Kwabena ofiri hene. Oh, ɔka kyerɛ me sɛ ɔfiri Cape Coast, saa na na ɔka. Ba me me deɛ Yɔsen. ɔmfa, Cape Coast ba ɔno na ɛka yɛ ba wo deɛ woanhunu. Adɛn woanhunu n'abusua da? Mepakyɛw daabi. Mɛhu ne ne namfofoɔ. Ɛyɛ akasa kɛse w'anim ne mma nti wɔnka ɔnso obi kasa koraa na wohu n'ani wohu n'ano a wotumi hu deɛ ɔreka nti mesrɛ wo. Mepakyɛw ne namfofoɔ na na ɔde wɔn ba but sɛ onua mo paa deɛ. Adɛn na ɔsɛ ɔmaame ne ɔpapa awu anaa yɛwoo ɔno nko ara? Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔwɔ nua mo but ne papa ɔte ne papa fie. Ɛwɔ henefa? Accra hɔ, ɔte ne papa fie. Nkran hɔ wokɔ hɔ da? Mepakyɛw daabi, ne fie hɔ baabi a ɔte no deɛ mennim hɔ but n'adwuma mu na menim hɔ. Ɔyɛ deɛ adwuma? Ɔyɛ ɛɛ speaker no a ɛsisi asɔre dɛm no a wɔn kasa a ɛ ɛ sound wɔ mu no, adwuma a wasua a ɔyɛ. Ɔwɔ Star Junction hɔ na ɔwɔ. Accra Star Junction hɔ na ɔwɔ. Okay, Yɔsen. Alright. Na wo ne ne tena mfie sɛn? Mepakyɛw 8 years to 9 years. Hey! Sɛn? 8 to 9 yɛbɛnya. Me ne tenae akyɛ. Ah, woankɔsra no Nkran da? Mpakyɛw, daabi. Deɛ nti? Mankɔ hɔ da. Adɛn na wa, wo na woampɛ sɛ ɔbɛkorɔ anaa wɔno na ampɛ sɛ ɔbɛba? Me, meka bae, meka a ɔse ae. Me deɛ menka m'akoma nto me yam, ɔnni yerɛ. Ɛɛ, ne papa fie hɔ na ɔte no, ɛhɔ nte sɛ me hɔ a washroom ne adeade hyehyɛ hɔ. Ɛ, toilet no, wɔdɔɔso, nnipa bebree kɔ Ah, so, wo nso mekɔ a wobɛkɔ, ɛbɛgye and me. woanka nkyerɛ no sɛ, ɛ, Ɛm. obi dɔ wo, ɔdɔ wo ne wo biribiara nti Pakyɛ, sɛ ae, public meka toilet kyerɛɛ koraa no. na wobɛkɔ akɔnen Meka kyerɛɛ no na sɛ woaba ɛno a deɛ wobɛkɔ. menhwɛ hɔ, nti no ɔno deɛ ɔne me nkɔ. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ne papa no, ɔha adwene. Ɔpapa no ha adwen paa, ɔpapa ne main wei no, ɔpapa no ha adwen nti no me deɛ menya abotrɔ, ɔno ara yɛ ne fie, ɔyɛ wie a ɔde me bɛkɔ hɔ. Ɔpapa ha adwene Mpakyɛw ae. adɛn ɛm wanyini kyɛn no like ɔyɛ young guy afei na wɔpɛ brabɔ a wɔpapa hyɛ ne so anaa? Marco mpakyɛw daabi, ɔno ɔpa. Wɔkyɛn wo anaa wokyɛn no? Mpakyɛw ɔno kyɛn me. Wɔ wɔbɛ wɔ bɛyɛ fie sɛn? Ah ɔ ɔ 52. Ah! Wɔwɔ mfie sɛn? 52. 22. Ɛna wɔnni yere. Na mewɔ 51. Ɛna wowɔ 51. Ɛna ɔno no papa yɛ deɛn? Ɔse ne papa no ɔha adwen. Mekɔ hɔ a, ɔpapa no ha adwen, ɔha adwen nti no. Ɔmaame koraa phone so na oyi ɔmaame picture de kyerɛ me. Yɛ a wohu ayi wogye dii sɛ wɔmaame a? Ɔse wɔ maame afiri mu akɔ mi no ɛno deɛ me nim because me na me wɔ Accra hɔ nom no time bia ɔno no time bia ɔte adwuma mu time bia ɔbɛfiri ɛyi ɛɛ adwuma mu a ɔbɛkɔ fie no na adeɛ asa a ɔkɔ da Ɛna se nyinaa nti na me yɛbɛkɔ no na me mɔ na yɛyɛ me wɔ Accra na me monitor no paa nso so me yɛɛ yɛɛ manhu baabi ɔde Ah te na na me kyerɛ tu sɛ firi wo hɔ wo na wote Accra? Mpakyɛw ae hɔ na na me wɔ na me tu firi hɔ. Ɛ nti a ɛ na wote hɔ na wode hyia no wɔ hɔ no? Mepakyɛw ae. Wo tenaa hɔ mfie sɛn ansa na woretu aba Kumasi? Accra deɛ na me sua ɛna me kɔ tenaa hɔ na me sua. Enti wo huu no no ɛdii sɛn ansa na woreba Kumasi? Me huu no no me huu no no 3 years bɛba 3 years mu ɛna me de firi hɔ ba. Ɛna wode firi hɔ baa Mepakyɛw Kumasi. ae. Na kyerɛ sɛ wo tenaa sɛ wo ne no atena 8 years a na kyerɛ sɛ wo wo huu no no wo tenaa Accra bɛyɛ 5 years. Wohuu no no, ɔsee wo pɛ no a wote aseɛ no, wotenaa Accra bɛyɛ 5 years ansa na wosan bɛtu aba Kumasi bɛyɛ 3 years. Ahaa Marco, deɛ ɛ ɛ deɛ ɛwɔ hɔ ne sɛ, na mɛ mekɔ mewɔ Accra no, me no meyɛ obi a menyɛ adwuma baako, nti na mekɔ Togo nso kɔfa nneɛma, nti na ɔtɔ adeɛ wɔ me hɔ. Na kɔfa deɛ nneɛma? Na coat, ɔtɔ coat wɔ me hɔ, nti through coat no a na ɔtɔ na ɛma me ne no bɛyɛɛ free, but na ɛno no Wamfa pɛ asɛm anyɛ dɛn amma. Suit, mmarima suit. Mepakyɛw ae, ɛne lace nom ne chain ne ade ade, ɛno na na mekɔfa de ba. Nti me ba no a, ɔno no coat no na ɔtɔ. Ahaa. Nti ɛyi nneɛma no a na ɔtɔ wɔ me hɔ no na ɛmaa me ne no bɛyɛɛ free. Nti me me ne no bɛyɛɛ free no a, me mebaa Kumasi ha, na mepɛ number bi. Nti mekɔyii deɛ matw ɛɛ book bi a matwerɛtwerɛ numbers wɔ mu a mehuiɛ no, ɛna me mehuu ɔno ne number. Nti mehuiɛ na me mefrɛɛ no. Na ɔse, ah Esther, na mehuu wo akyɛ paa o, wowɔ he? Na mese, o me mabɛdi Kumasi. Na ɔse, o Kumasi deɛ metaa ba hɔ paa, nti meba a, kyerɛ me baabi a wowɔ. Ɛna me memaa no direction. Nti ɔno baeɛ no, ɛna Ɔhwɛ hɔ dinn na ɔse aa. Ɔhwɛ hene fa dinn. Sɛ kyerɛ sɛ ɔhwɛ a aben. Ɔ aa na ɔhwɛ hene dinn. Aa sɛ kyerɛ sɛ ɔ ɔ ɔbɛ ɔbaeɛ na ɔhwɛ the way a Ɔbaa fie fie hɔ no ɛno na mepɛ sɛ wo si no pi. Saa ɔbaa fie hɔ no the way ɔbɛhu the way fie hɔ no mayɛ fie hɔ no nti na ɔfeel sɛ bi a Meyɛ gyimifo ɔbɛfa me ho ayɛ dɛn adidi nti ɔbaeɛ na ɔno dii kan. Efie hɔ yɛ kama Mpakyɛw ae. nti wɔbɛbɔ wura hɔ no Mpakyɛw ae. wɔhunu sɛ waweɛ wɔ ho Mepakyɛw wɔhunu ae. sɛ wo ho ɛdɛ Mepakyɛw ae. wɔ wɔ wɔbɛ ai wɔbɛwawae bi ɛyi Ahaa. ɛyɛ yɛka ne sɛn. Ɛna me nso ɔba nso aduane deɛ Ice menoa bi block. ma no di kama. Saa adeɛ no deɛ. Wɔnoa adu wonoa aduane ma no di. Ae megye sika Wɔma wɔ akɔ ne hɔ. ahoma. Megye sika wɔ ne hɔ. Sometimes ɔbɛma me. Ebi nso wɔ hɔ ɔka ɔka kyerɛ me sɛ Esther ɛnɛ deɛ adwuma no nyɛ koraa nti me nso Ɛyɛ koraa a mentumi. ɛnyɛ efie hɔ nti. Ahaa me nso mentumi nhwɛ no na me ne me ba no ndidi abrɛ ɔno nyɛ dɛn ɔnni bi. Me because of me ba no nti time biara meyɛ yɛ nnuane hyɛ fridge ɔno ɔntumi kɔm koraa me ba no. Nti time biara meyɛ yɛ nnuane nti ɔfiri lecture ba a na wayi bi na wahiti na wadi. Nti ɔba saa no a na kyerɛ sɛ oh Esther fufuo ne ade ade me nso mewɔ biribiara bi na ɛndeɛ mayɛ ama no ɔno nso ɛno na ɔpɛ fufuo. Wahu? Nti wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛbu me kwasea maako. But me, ɔka kyerɛ me sɛ ɔnni yere. Ɔyɛ dansinkran bɛma. Wayɛ n'adwene sɛ Saa. ɔbɛdidi wo ho. Ɔnim Ahaa, sɛ me sika asɛ wɔ twi ho. no, asɛ twi no, Dansinkran, ɛyɛ a na menhu ka yie. dansinkran, yɛ, yɛ, Hmm. wayɛ ayi nti na meka kyerɛ no, mese me nua bɛma makye dede ne nnwuma a ɔto yɛ yi, ɛsɛ sɛ wɔ sɛ ɔyɛ ayi remix. Anaa nyɛ wo na ɛto yɛ boy. Mmaa pɛ de adeɛ wɔ biribi biribi ɛnyɛ saa na. Mepa kyɛ ɔno ara na ɛto yɛ amakye dede. Good sɛ sɛ wɔ so ɔyɛ remes because mmarima nyinaa pɛ de adeɛ wɔ ɔbaa bi de case ba a na sɛ ebi a yɛ agyapadeɛ na wɔne bɛrima no gyae wɔse me ne no ayɛ agyapadeɛ nti bɛrima no nfa me deɛ ma me a wɔn a wɔn bɛfrɛ ɛna mmaa yɛ aniberefoɔ mese sɛ baa nyɛ aniberefoɔ neɛ bɛrima yi nso ɔbaa yi kɔ efa agyapadeɛ no ma ne nkɔe. Sɛ wo ne na yɛɛyɛ ɛna ɔno ne ne wagya yɛ no wɔkɔ no ɔse ma me bi me ne wo brɛ ɛna ɛna wɔnkɔ ɛna mmaa pɛ yɛ ani brɛ ɛna wɔn pɛ agyapadeɛ bɛrima yi sɛ mo mpɛ agyapadeɛ a mo ne mmaa ne brɛ na wɔde gya yɛ ba na wɔn kɔ a na mo asoa agyapadeɛ no nyinaa na mo asu de ama mmaa no kɔ mekɔ mo ani mmere adeɛ. Nti Marko ɔka kyerɛ me Mmarima sɛ. nyinaa pɛ deɛ ɛ ɛ baabi asɔnsɔn wɔ Ɔka wɔn kyerɛ mpɛ me sɛ kyekyere. ɔne ne yere no ɔne ne nni hɔ koraa ne yere no kɔbɔ adwaman. Ɔkɔbɔ adwaman nti wapam no. Wapam no nti me no, me nso so mempɛ saa adeɛ no mempɛ sɛ obi wɔ yere na wobɛkɔ akɔtale ho. Nti Ɛneɛ me na ɔwɔ bi. Aha, nti me nso menim. Nti me nso ɔkaa saa no, me nso menim sɛ ebi ɔnni yere. Ɛna kyerɛ sɛ, nti adaa no koraa deɛ, deɛ ɔkaeɛ ne sɛ ah seesei ɔne ne yere no abom. Na mese saa ɔho, wode me sika no ɛɛsan akɔware ɔbaa no. Ɛneɛ Ɔfaa bɛhwɛ. sika no wie, wode Mepatwɔ yɛnim ae. sɛ ɔna ɛfaeɛ. But sɛ Mepatwɔ. ɔno na ɛfaeɛ ampa a, Ɛwɔ ne hɔ, wɔfa Maako, wieɛ sika no. no deɛ ɛwɔ ne hɔ. Ɛna ɔbɛka Ɛwɔ ne kyerɛ hɔ. ɔfa wieɛ no sɛ wo sika no yeraeɛ no, ɛdii sɛ yɛ ansa na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ ɔne ne yere aka abom. Nansa yi ara o, ɛno nso mede kɔɔ TV station a wɔn ɛyi ɛɛ wɔn frɛ no wɔ ɛyi ɛɛ line so. Ɛna ɔkaa sɛ panyimu no aha panyimu no ebusaa no sɛ mepaakyɛw o waware anaa? Ɛna ɔse ae na mawa na me maware ba me ne ne gya ba sɛsi a no yɛaka abom. Ɛna ɔkaa saa ae saa na ɔkae ɛna ɔse yɛaka abom. Okay. Saa na ɔkae. Na me nea mente aseɛ ne sɛ wo ne bɛrima atena 8 years na ɔno na sɔre a ɔba Nkran wakɔyɛ adwuma wɔ hɔ da wɔse me papa ha adwene at the age of 52 enti watumi agye n'adi ara ne n'atena wanhyɛ no sɛ kyenkyere ase wo papa ha adwene kora mpɛ sɛ mekɔ ofie hɔ ɔha adwene ebia na mmaa na ɛba no ɛna wɔn su ba nyɛ na wo papa mpɛ wɔn asɛm ebia na wo deɛ wo su ba yɛ nti wokɔ a papa no bɛdɔn ɛsono bere koro kra na ɛsono akokɔ kra Maako. Ade na wama ne pressure ankɔ ne fie. Maako mpakyɛw, ɛn deɛ meka paa, me ne no koraa na me ne no ko so. Na wo ne Me ne. ne no ko so, but me meka kyerɛ no sɛ ebia ɔno Accra hɔ no, ɔsesa mmaa de ba fie hɔ. Nti ɔsesa mmaa de ba fie hɔ no, ebia ɛno na papa no hu a, ɔmpɛ Nti a. nka wokɔɔ yɛ anka papa no bɛka kyerɛ wo. Wokɔɔ yɛ anka abɛhunu biribi. So Nti ɔho, fie me hɔ meka wama wɔmfa but. w'ani sei koraa ankɔhunu da. Mpakyɛw daabi. Ɛ kwan a yɛfa de kɔ fie hɔ koraa wama woankɔhunu da. Mepakyɛw daabi. Maa ne wɔ wɔ yere. Ne ne namfo ne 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 namfofoɔ no a na wɔn ɔde ɔne wɔn ba hɔ no, wɔn na na mefrɛ wɔn a wɔn nso mebisa wɔn a wɔn nso se ɛyɛ ampa ɔnni yere. Ah na wɔ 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 mmarima Ɔse wɔn ɔnni barima yere. yi mu ne namfofoɔ a wɔn nam nyinaa obiara wɔ yere wɔ mpena. Nnamfofoɔ no nyinaa wɔ mpena. Ɛnɛ wo wo kunu wo tiri anyɛ yie na wo kunu kɔfa ayɔnko a wanya a, obi wɔ hɔ koraa no a no ɔmpɛ mmaa. Nso da koro bi oh me yɛnkɔ tena ha na ɔbaa bi retwam, me yɛnkɔ tena na ɔbaa bi retwam na ɔka ne ma no na ɔka ne ma wo kunu kɔ nya me wɔ yere ɔbɛka kyerɛ sɛ gya w'asɛm no ɛyɛ wɔ yere koraa. Ɔbɛsɛe wo kunu adwene ama ɛbɛduru baabi no wobɛhu sɛ wakye ɔbaa yi aba abɛtena wo kunu nkyɛn wɔdo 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 wobɛhu sɛ ɔde awom. Nti Marko, ɛbaa Enti saa saa no. nnamfofoɔ no a wɔwɔ barima no nkyɛn no deɛ, wɔbɛsi no aka nokorɛ akyerɛ Ɛnna wɔ deɛ sɛ ɔka wo no yɛ kunu nokorɛ ɛ ɛ paa. ayi, barima no wɔ yere. Mm, deɛ ɔka no yɛ nokorɛ. Nti no, me nso so menim sɛ manya barima a me ne no wɔ hɔ. Nti Ɛ, ɛbaa wɔ hɔ saa no, sɛn? ɔkɔɔ Dubai no, ɔkɔdii 3 years na ɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ mentena ase ntwɛn no, na ɔbɛware me. Nti me nso obiara ba a, memfii. Me menim sɛ sɛ wei na me ne no wɔ hɔ. Nti me nso meyii m'adwene firii so sɛ me nso me ne obi wɔ hɔ. Nti obiara ba a, memfii. Nti seesei ara no, wabu me Ɔkɔɔ kwasea. Dubai 3 years. Paatwɔ ae, ne nyinaa Wotena. metena, ɔno nso so ɔnim paa sɛ me meyɛ obi a menyɛ mmarimasɛm, ɔnim paa, ɔnim me, ɔnim me paa sɛ me Ada na mente ɛdeɛ saa. ɛdeɛ ade pa ɛne ɛna bi a So wahu, wayɛ ɔnim. bi ama wo nti ɛnɛ yi ɛɛm wɔpɛ sɛ ɔno nso wɔkɔ deɛ a kyɛ sɛ deɛ wayɛ ama wo anware wo deɛ a wɔtem akɔ ɛdeɛ ade na ɛyi Yɔsen tumi yɛ maa wo paa a wotumi dane wo ho nyinaa maa no saa Maakɔ asɛ mpa wogye mi maa no. Maakɔ mpakyɛw na asɛ. the way a me mekɔ a menhu ɔbaa biara wɔ ne ho a. Ɛwɔ ne ho na na sɛ wonkɔ ne fie. Ahaa saa na Wokɔ adeɛ no n'adwuma mu. kɔyɛɛ mpakyɛw ae. Nti me Ɛna nso ɛnyɛ da menim biara sɛ nso na akɔ adwuma mu hɔ. mpakyɛw daabi agye sɛ ebia mekɔ akɔdan me ka mekɔgye me sika. Saa. Ahaa mekɔgye me sika. Adwuma mu deɛ sɛ yɛmfa baa ntena hɔ. Wɔhan dan wɔ adwuma mu hɔ. Eh, ɛna ɛnyɛ adwuma mu hɔ ara nso na wɔteɛ. Mpakyɛw Wɔn nso daabi. obi wɔ hɔ a wɔsi dan na wɔde animu no ayɛ eh, ne store ɛna ɔte hɔ yɛ adwuma. Mpakyɛw Wɔwie daabi. no watotom na wakɔ ne fie akɔda. Mpakyɛw ae. Exactly. Ɛna ɛnyɛ da biara nso na wo ne ne wosɔre a wo ne ne te hɔ. Mepakyɛw Ɛna daabi. wɔhan ɛdan nso ma woɔ ɛwɔ n'adwuma nkyɛn hɔ. Mpakyɛw daabi. Nti bɛsi dɛn na wɔwɔ yere a wahu Barima a wanya mfe 52, 52 years, yɛ a wɔka kyerɛ sɛ ɔda so te ɔpapa nkyɛn ma ɔpapa ha adwene. Papa bɛn na ebetumi ahwɛ ne ba sɛ wanya 52 years sɛ mma me ba no nware? Papa bɛn no na dɛn ɔpapa di ne tirim? Ɔno Marco ɔno se ne mma ne maame no ɔne ɔno tuu kwan kɔɔ Malaysia no ayi ba ntɔkwa ntɔkwa sɛ ɛhɔ no akɔyɛ family house ne yere no wɔ fie hɔ nti ɔse ayɛ sɛ ntɔkwa ntɔkwa ne ade ade nti ɔbaeɛ no na awaregyaeɛ baeɛ na kyerɛ sɛ ɔbaa no kɔɔ ne baabi saa na na ɔno bɛrima no ka o Marco Na deɛ na wɔnka saa na na wɔde awie ne heart na ɔsɛ wɔnka da yi. so wahu saa na ɔno kaeɛ. Saa na ade Wɔka no deɛ ɛbɛyɛ wo kɔyɛɛ. dɛ, ɔka deɛ wobɛgye ato mu. Anaasɛ ɛyi, saa berɛ no na Esther ebia wo mfie no kɔ anim a, pressure wɔ soɔ sɛ wobɛnya kunu, wobɛnya barima na wo ne no atena. Because mmaa ɛkɔ wɔn anim a, na saa nneɛma no ɛreba. Nti Esther barima bi a wɔbɛyɛ yi biara no, na wo nso woate aseɛ ama no. Wo mfie no, na w'ani, woayɛ desperate for awareɛ. Ɛnde ɛyɛ nokorɛ because na me no me ɔkɔɔ ɛɛ Dubai no ntɔkwa kakraa before sɛ ɔbɛkɔ no yɛkoo yɛn nti na ayɛ sɛ me deɛ me san nso yii m'adwen firi ne so nti me nam anadwo biara na ɔsan de lie foreign lie bi frɛɛ me nti ɔfrɛɛ me na me se ah na kuro wei deɛ hwan na menni no wɔ so nti ɛyɛɛ na afei de ɔse ah ɛyɛ me o na me se wo hwan ɔse ah wo kunu Tony Ɛna me se aa na wo wɔ he na ade wei no na ɔse o menni ha mekɔ na afei na wamfa me number no amma madamfo bi ɛmfa amma obiara na me se o na me me deɛ ɛyɛ dɛn na me mede wo number ɛma wo w'adamfo sɛ wo nkaa sɛ me memfa wo number mma w'adamfo a me mentumi mfa wo number ɛma w'adamfo na ɔno ka kyerɛ me sɛ mentena ase ntwɛn no na ɔkɔ aba matena ase atwɛn no me ba nso baako o ɔse mentwɛn o. Wo ba baako pɛ? Mpakyɛw adeɛ no a me ne ne ba a ɔno pɛ. I see. Na kyerɛ sɛ ɛyi ɛyi na kyerɛ sɛ Yɔsen koraa no wanhyɛ da ammie n'ano sɛ ɔpɛ wo. Ɔkae, ɔno ara na ɔkae, ɔbaa fie hɔ no. Sɛ wo na akɔ frɛ no o. Ɛ na me no me hwehwɛ different number ɛna nti me me huu no ɔno no number no ɛna me me frɛ no nti me me frɛ no na me si a. Adɛn na onim nipa no a ɔhwehwɛ ne number no anaa yɛ ɔbɛkɔ akɔ Mepakyɛw frɛ no ama daabi wo. Sɛ me me huu no akyɛ nti me me huu ne number no a Na me sɛ me nyɛ ɔno frɛ no nko no. ɛnyɛ ɔno nko ara na ɛtɔ w'adeɛ nti nyɛ ɔno nko ara ne bɛrima Ah a saa ne tam din koraa deɛ ɛne na ne ne mafiri number hɔ wɔ wo book saa tam mu. koraa deɛ na maako mafiri hɔ aba Kumasi ha. Ebia na wo nso wohuu no no, wode nneɛma kɔma no no, wohwɛ sɛdeɛ ne nyinasoɔ Ma si maako teɛ a, mpakyɛw ebia na daabi wo nso wokɔdɔɔ no, mhm maako ba mpakyɛw na daabi wotwɛn sɛ me ebia deɛ nna bi bɛba a nokorɛ wɔde nim bɛbɔ ni soɔ. Nyame ne me me yɛka ne sɛ me danseni me deɛ saa adeɛ no koraa deɛ menim yɛ. Sɛ ɔbaa wo bɛ ka kyɛ bɛɛma sɛ. Ah menkyerɛ sɛ wo na akɔ kaa yɛ o but ebia wode nneɛma kɔma no na wohwɛ ne nyinasoɔ ne adeɛ ebia na wo nso wɔyɛ wo wo spec wɔyɛ wo spec yɛ kasa sɛ wote aseɛ na meka wɔn ayi no bi like ɔho. Mako na me no na me de menim sɛ me ne no nam as adamfoɔ ɔtɔ me hɔ adeɛ nti ɔno no me me frɛ no no ɛna obisa me sɛ ah Esther me hu wo akyɛ o wampa a womma me hɔ na me sɛ sia de menni ha mabɛdi Kumasi na ɔse o ɛhɔ deɛ meba hɔ paa bɛyɛ adwuma ɛma asɔre nsɔre nti meba a Ɔbɛba hɔ. Ɔbɛba menkyerɛ no baabi ɔwɔ ɔbɛba hɔ ahaa. Nti ɔno wobɛhunu fie hɔ no na wobɛhunu wo wo fridge mu nnuane no. Ɛna ɔbaeɛ no nso me nko a barima biara nka ɔno ankasa no mewɔ Accra no ɔnim sɛ me no menyɛ mmarimasɛm ɔnim. Adɛn na wo ne no di nkɔmmɔ kɔ akyiri saa? Mepakyɛw, dabi. Edu baabi koraa a, ɔno ara koraa tumi ka sɛ, Oh, Esther, ma mempɛ boy mma wo. Adɛn na wote hɔ dinn saa? Meyɛ obi a mempɛ kasa, mete hɔ a Nti dinn. ɛhɔ no deɛ, saa time no, ɛhɔ no deɛ, ne wɔnya anka ɔbɛpɛ boy ama wo, but ɔbɛhunu fie hɔ no, ɛna ɔhunu sɛ fie hɔ yɛ dɛ, nti saa deɛ ɔno ara bɛhyɛ hɔ. Ahaa. Nti nka ani bɛma wo ne ɛm ɛyi Tony anaa ɛ ɛm Mpakyɛw, saa Yɔsen, na ɔde. Tony Tony, anaa mpakyɛw. Yɔsen ɛ ɛ ɛtenaeɛ no. Sɛ ɔno nso ammɔ awareɛ so sɛ ebia oh sesei deɛ yɛatena bɛ one year, 2 year, 3 years, mahunu sɛ ɔyɛ ɔbaa pa, wobɔ ho mmɔden ne sei ne sei ne sei nti no ma menkɔhunu abusuafoɔ. Maako, mpakyɛw, na ɔka paa, but me na mehu ne sɛ ɔka wɔ n'ano kɛkɛ. Ɔka na me so koraa, me so mebisa no, but na me mehu sɛ ɔka because na Na ɔka ne sɛn? Because sɛ ɔka deɛ a na wɔ sɛ wo lead no kɔ ɛkɔ abusuafoɔ hɔ, nti sɛ mo kɔ no ɔka kyerɛ sɛ bi a wɔsɛ tutu hyɛ da no, wahunu sɛ boapayɔ ɔka ne sɛn? Ɔka, ɔyɛ a ɔka me koraa no ne nam fofoɔ no, ɔka ma asɛm sɛ Esther bi a ɔne no ɛwɔ hɔ wɔ Kumasi, ɔyɛ good paa na ohun ne so ba da, ɔyɛ good paa. Ɔba the way a meyɛ no, ɔyɛ good na ɔne me bɛtena, ɔbɛware me. Nti ɔbaa na me so ma ka kyerɛ no sɛ na adɛn na dadaada wo mmɛsen, because me so no ɔmo bisa me sɛ adɛn na dadaada wote hɔnom a bɛrima nka ho. Me tam bia mekɔ yɛ kurom, ɔmo bisa me, ɔmo bisa na me mayi m'ani, memfii obia. W'abusuafoɔ bisa wo bɛrima a wo ne ne teɛ? Patro, nti na ɔkɔɔ Dubai no, nti me maame baako bi bisa na me si ɔni hɔ, watu kwan na ɔso ɔbaa. Nti ɔbaeɛ no nso so deɛ, na kyerɛ sɛ de sika aba abɛdi ne side. Ɛno koraa deɛ, na kyerɛ sɛ mefrɛ no mpo ɔmfii me. Dubai no ɔkɔ, ɔna aboa no anaa? Mpakyɛw, daabi, meka plane nim, ɛno deɛ ɔno ara ne sweat na ɔde kɔɛ. Okay, apart from ɛberɛ a wo ne ne teɛ ne sɛ bi a ɔbɛba na ɛture bi a wɔsɛ menni sika wɔ hɔ, ɛno nti mekɔndɔ aduane wei noa ma me no, na ɔgyegye wo hɔ sika, oh ebia mambosia wei mede bɛma wo, biribi saa? Maako, mpakyɛw, ae. Tama COVID no baeɛ no a ne yɛse ma obiara mpie no, ɔfrɛɛ me na ɔka kyerɛ me sɛ ae, ne ho kyerɛ no paa. Saa tam na me maame panyin ne ba asɛnde me sika kakraa, nti ɔkaeɛ na meyii bi ɛna mede kɔma, mede kɔ sɛndee no ɛwɔ kurom Dr. Mensa hɔ. Meyii bi na mede kɔ sɛ ɛyɛ obisa me bi, ɔtumi ka sɛ ae, ɔnni sika na mema ne sika, ɔpɛ sɛ ɔyɛ mmɔne anwa. Adɛn, na n'adwuma no agu? Ɔno na obisa mi sika na asɔ ɔde pressure, nti afei bɛduru no meka kyerɛ no sɛ krakye wɔ yi me the way a pressure mi sika no, memfi sɛ me no tan koraa. Memmusa wo sɛ ma me sika nkɔbɔ me ti da, menim yɛ memmusa ne bi da, pant koraa ɔntɔ bi maa me da. Nti wama wo sika koraa da? Sika apart ne from deɛ deɛ ɔde ma wo sɛ bi a no aduane ɛma maako yɛ ni. Sika ne deɛ so ɔde ma me a ne wɔ ɔba na ɔsi baabi a menkɔdi dwa. Ahaa, ɔno ɛno deɛ koraa ɔde ama fufuo wo ayɛ sɛn? Ɛno ɔde ama me ayɛ 200 cedis. Ebi wɔ hɔ koraa ɔde ma me a mekɔ me manage. Me no meyɛ obi a me mempɛ menya sika a memfa nyɛ m'anum m'anum ha, nti bi wɔ hɔ a me manage ne nkakra nkakra, nti nsesa ka mesan de kɔma no sɛ mekɔ di dwa ne sika ɛkae. Nti ɔyɛ me saa no maakɔ ɛyɛ me ya paa. Bɛrima a wɔbɛdi woɔ na wɔnsa ama wo hwee no Sika no wɔntɔ drɔs ma nso ɔbɛworɔ na wɔno no wɔde ma wo a wosan kɔma ne nsesa. Mpakyɛw, a me ba a mema ne yɛ aware sɛ nsesa no deɛ kaeɛ ni. Na wɔde ama no na ɔno nso agye. Ɔbi wɔ hɔ ɔka kyerɛ me sɛ mema no wɔ hɔ memfa. Bi wɔ hɔ nso ɔbɛgye. Deɛ nti na wɔyɛ no saa, ne ho yɛ ɔfɛ dodo anaasɛ deɛ? Na maako na sɛ mepɛ sɛ me me mekyerɛ sɛ meyɛ obi a m'ani mmiri sika. Na sɛ wei deɛ nye sika ne bere asɛm, wei deɛ sɛ mpere a wɔne n'akyi. Na sɛ mpɛ sɛ medi nokorɛ ma no, saa na mpɛ sɛ mekyerɛ. Na ɔno wɔdi nokorɛ ma wo? Ɛno ne asɛm. Bɛrima a wɔwɔ yere a wɔne nka atwa wɔn torɔ sɛ wɔnni yere na wɔntumi amfa wɔankɔ ne fie da, wɔno no wɔba no nyinaa no yɛ atorɔ na ɔde baayɛ. Biribi nti na ɔde baayɛ, wɔama no awadeɛ na wɔama no serious relationship, ɛyɛ biribi nti na ɔbaayɛ. Okay, nti motena motena yɛ duru sɛn ansa na ma mebɔ o so ɔbaayɛ wɔbɛhu wo ba no, ɔba panin no? Me ba no deɛ onim no, yɛwɔ akra nyina onim no. Ɔba no ɔpɛ na like ɔba no pɛ ohun no di edi nkan a wɔ n'ani bɔ ɔtɔ ne soɔ no, wanka nkyɛn sɛ maa bɛrima wei deɛ ɔmo ayɛ? Wanka. Na n'ani agye sɛ wanya bɛrima. Ɔno deɛ, me ba no deɛ na ɔkeka kɔ ne ho paa. Mɛtumi koraa ka sɛ ɔne me ba no koraa yɛ close koraa sen me. Wafa ɔsika da? Sɛ mede sika bɛto wɔ bɛfa de, me ankasa no mede adeɛ to wɔ koraa na ebi wɔ hɔ a menkae ne ade. Wode adeɛ to a wonkae? Wode sika to a wonkae? Mede bɛto wɔ so obeyi sɛ mede to wɔ na ɔfa a maako, ɛno deɛ menkae. Ei, ɛne wo sika dɔɔso ma bia yi. Ɛna ebi nso a na ɔfa ɛna Wohu ɔfa ɛna me ho ɛna the way baabi a mɛkɔ bia nso yɛsi wɔ wɔpɛ nnuro na me na ɔde asie me. Ɔyɛ ne ho sɛ nyamesom so, wɔn ho sɛ me no meyɛ saa type no, meyɛ mekɔ me nfam asɔre nni agorɔ, nti na ɔno nso bɔ ɔde saa adeɛ no na ɔde baeɛ, bayɛ ne ho sɛ. Ɔsom Nyame sɛ na ɔboa, ɔde akatakata no ɔnante nnuro so paa. Wɔn na ɛka ɛnyɛ wɔn na ahunu yi. Ah, me de menni ani, baabi a mekɔ no na wɔn ka, asɔfofoɔ. Sɛ sɛ wɔn boa, ne sika kura wɔn ntumi anye, ne si dɛn na asɛ wogye wɔn di. Ɔnante nnuro so, na me na menim, ɔnante nnuro so. Nti wɔyɛ waduro. Mennim, sɛ ebia wafa me ho biribi a, mentumi nkyerɛ, Marko. Adɛn, wo drɔso yerae? Marko, mpakyɛw, mentumi nkyerɛ. Anaa wo nneɛma bi yerayerae a wususu sɛ afei na w'ani aba ho so sɛ nea ɔno na Deɛ wayɛ ɛfaeɛ a no, wɔde rekɔyɛ Marko, w'aduro? mpakyɛw, ae, deɛ wayɛ no ama m'ani aba me ho sɛ sɛ wafefafefa me ho nneɛma de ayɛ me nneɛma bebree na me na na m'adwene nni hɔ. Saa na mehu no. Sɛdeɛ wosi ka sɛ wo sika, sɛ me mete hɔ yi, ɛm, ebia me sika bɛtumi ayera, mɛtumi aka sɛ me sika ayera, na mmom sɛ wode w'ani bu so ɔno na ɛfaeɛ no, ɛna ebia womfa, wɔbɛtumi, sɛdeɛ wosi ka, wɔbɛtumi ayɛ w'aduro ama womfa w'ani nkɔ hɔ. But sɛ wode biribi to hɔ na obi bɛfa a wonhunu deɛ, ɛnneɛ na wohyɛ doo. Maako mpakyɛw me Wo me sika me dɔɔso ni nti sika atwim o a wohunu. Maako mpakyɛw me ni sika me sika no ebedi me hɔ ɛdan no ho adwuma ɛna me de yɛ. Ɛdan no yɛ wo ankasa wo dea? Mpakyɛw me maame dea. Wo maame wɔ he? Mpakyɛw wɔ UK. Oh okay ɛna wɔ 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 sɛnde wo sika a na wo de wo wo maame paa anaasɛ wo maame nua? Mpakyɛw dabi maame ankasa ankasa ɔwoo me. Wo maame ankasa ɔwoo wo Mpakyɛw ae. ɔno wɔ UK nti Mpakyɛw ɔde sika no ba a na kyerɛ sɛ wo de resiesie reyɛ fie hɔ kama. Mpakyɛw Na ae. ɔbaeɛ no, womaa no womaa no hunu sɛ fie no nyɛ ɔdea, wo maame dea? Ɔnim. Memfa hwee nsie no Marco. Sɛ na me maame no na ɔde ma me. Afei me maame no baeɛ a ɔbɛhuu sɛ sika no a awura dan no mu no, deɛ ɛdan no ɔnhu hwee. Wɔde sika no aba Nti. but ɔnhu sɛ wura dan no mu. Ahaa, still ara no, ayɛ sɛ wɔredi no aborɔ. Because me maame no na ɔno ɔse ɔno no ɔba Ghana a, ɔpɛ efie a yɛasi awie na wabɛtɔ. Na Accra nso deɛ yɛawie no abɛtɔ because of me nuanom nti me ne panyin me me osua no ogyaa me hɔ tuu kwan na me sua nti na wɔn a wɔwɔ hɔ no nso no wɔn no ɔwɔ wɔn wɔ hɔ nti me no ɛso me papa na wɔn nso wɔn yɛ three na wɔn wɔ hɔ wɔn nso wɔn papa different. But now ne deɛ me maame no ɔnte apɔ ɔwɔ home ɔso ɔmma Ghana bio. Oh adɛn moadi no aborɔ. Mpakyɛw daabi sɛ Wode ne asɛ sika yi ama adwendwen tɔ ne no adi ama ne aha dan yi ɛnyɛ wɔbɛba ɛnoa no. ɛnyɛ ɛnoa mpo sɛ ɔno no before sɛ ɔno no ɔbɛkɔ no ɔka kyerɛ me sɛ efie no ma me ma onua bi a meto nte sɛ ɔmbɛha me Na ɔba nso a, na yareɛ no na ɛmu ayɛ den. Marco, yareɛ no ɛkɔ a na aba, ɛkɔ a na aba. Saa na adeɛ no yɛ. Nti me maame se ɔmpɛ sɛ bi ɔbɛwu na ne nua, n'abusuafoɔ no, wɔbɛka sɛ me na maku no nso, na ɛnte saa. I see. Nti yɛnhwɛ, ɔbaeɛ no, ɔnim sɛ, na ɔnim sɛ ɔmaame wɔ aburokyire? Ɔnim. Ɔpɛɛ sɛ nka ebia ɔne ɔmaame bɛkasa anaa because ɛyɛ dɛ nsikrafoɔ mmarima deɛ ɔmpɛ deɛ adeɛ wɔ nti wo maame wɔ aburokyire no maame ne ɔmaame nkasa menka nkyɛn sɛ mɛwaa wo ne saa nneɛma nneɛma no. Ɛno deɛ mamma no saa wei no koraa mamma no saa chance no. Okay nti sɛ na wo ba no yɛ yɛse yɛbɛhwɛ no mmienu wo ba no wo ne no tenaeɛ no ɔmfaa wo sika da sɛ wode sika akɔtoɔ na wakɔtete soɔ. Marco mpakyɛw me ba no the way ɔno no ɔteɛ no sɛ me soma no koraa no na nsesa koraa ka no a ne werɛ koraa tumi fi na ɛwɔ ne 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 bɔtɔ mu nti sɛ ɛba sɛ yɛ mmienu yɛresi nneɛma a na ebi a mede ne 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 ɛɛ trial no enu wei mu na mehu a ɔse aa mebisa no sɛ ebi a sika yi wonya wɔ ɔse aa ma wosomaa me no nsesa no me werɛ koraa fi o. Mese aa me so koraa no me werɛ afi sɛ masoma wo o. Ei Na mayi ɛneɛ mo m'adeɛ. mmienu awerɛfiri wɔ mo so. Na Neɛ mayi da koro mo m'adeɛ. werɛ bɛfi akɔ wura bi Nti dan mu o. Nti me ba no paa deɛ mm ɛsiane sɛ baabi ɔkɔɔ sukuu nyinaa no baabi ɔkɔɔ sukuu no nyinaa no mo Tracy kɔ hɔ a ɔyɛ obi a ɔmpɛ ne ho asɛm. Ɔmpɛ ne ho asɛm sɛ adeɛ a ɛnyɛ ne dea ɔmfa. Adeɛ a ɛnyɛ ne dea no ɔmfa. Saa na mede atete no. Saa na mede atete no. Adeɛ a ɛnyɛ ne dea ɔmfa. Tumi soma ba na wo werɛ fi wo nsa saa na wɔno nso werɛ fi na ɔno na werɛ bɛfi a me me werɛ bɛfi me kata bɛ so akora mekae. Baako ɛyɛ a na nansɛn na asɛ mato bi agu ɛyɛ a na medwen paa. Adɛn ɛdeɛ na ɛdeɛ na mma wadwendwen sei. Sɛ the way a Me nko a me maame gyaa me hɔ kɔeɛ nso ɔnni ahotɔ. Nti ɛyɛ a na medwen sɛ deɛ bɛn nti na aba no saa no. Adwendwen no atumi yɛ solve problem no. Pakyɛ daabi sɛ sɛ ɛma koraa de wo more magyae. problems ahu. Magyae. Ei, Magyae. ano ɔden. Okay. Nti yɛnhwɛ ade no a sɛ sika wei wokɔyi firi hene ɛna na wode kɔ bank a ɔmo pɔn yɛ a Wofrɛɛ bɛrima na ɔka kyerɛɛ wo sɛ fa bɛto wo wardrobe mu. Mepakyɛw, na nipa no a sika no wɔ ne hɔ no, Nipa no a na sika no wɔ no hɔ no, ɔyɛ assembly woman a ɔwɔ yɛ hɔ. Nti ɔno na sika no bɛsii ne so. Nti me wɔfa koraa yɛ sɛ memma sika no wɔ no hɔ na meyɛ ready a, na nka makɔ akɔfa. But na me so me mehwɛ a, adwuma mebɛyɛ adwuma bi a mɛnante afiri hɔ rekɔ no asɛ ɔbɛbɔ bepɔ. Nti no wɔn ba biara na afei na mekɔ akɔgye sika, afei na mekɔ akɔgye sika aba abɛyɛ adwuma no, ɛnneɛ mennye na memfa nto hɔ. Na me use deɛ mede bɛyɛ wie a, deɛ ɛbɛka no memfa nkɔto bank na deɛ aka no mento me bo ase na menkɔyi na memfa nyɛ no kakra Wotaa kakra. keep sika akɛseɛ saa wɔ fie? Mepakyɛw daabi. Nti bɛrima no koraa deɛ na ɔnim sɛ sika bi akɔ akɔdi assembly woman no hɔ? Ɔno deɛ na ɔnim. Okay, but wo kɔgyee sika no na wo frɛɛ no bɔɔ no amaneɛ? Ɔno koraa na ɔwɔ Nkran? Mpakyɛw ae. Nti me bɔɔ no amaneɛ no. Wode kɔto bank no a wokɔɛ na ɔmo apɔn no ɛna wo bɔɔ no amaneɛ sɛ wo kura sika bi sei na. Mepakyɛw sika no me sika no baeɛ no nyinaa me bɔɔ no amaneɛ sɛ sika sei aba nti ɔnim ɔnim nti ɔkaa sɛ mefa nkɔhyɛ wardrobe no mu na ɛyɛ Friday nti saa weekend no ara na maako Ɔbaeɛ ɔbaeɛ. but na na mo aplane sɛ ɔbɛba deɛ na mo aplane sɛ weekend no ɔbɛba. Mepakyɛw daabi. Nti ɔbaa ne mpofiri mu. Mepakyɛw ae. Dwomfoɔ ɛni nkɔmɔ. Nti wo frɛɛ no ɛna amaa no hunu sika no, wo maa no hunu sika no dodoɔ. Na wo ankasa ɛto da bi na sɛ ebia sika kɛseɛ bi bɛka wo nsa na wo nya nfa nkɔtoo bank a, sɛ yɛ a wo wɔ baabi a wo de hyɛ. Maakɔ mpakyɛw sika no na me maame de ma me a na me yɛ ɛdan no ho adwuma no, sika no ɔde ba a me nfa bi ntoɔ ɛsiane sɛ na me me ɛɛ medi yaw wɔ me mu sane sɛ me maame asɛe sika bebree wɔ dan no ho nti meyɛ m'adwene sɛ menyi one cedi koraa ɛmfa nto hɔ nti ɔyɛ a mede ne nyinaa wura dan no mu yɛ mede ne nyinaa wura dan no mu yɛ nti saa na adeɛ no Alright, but sɛ woa wo sika koraa a wode dwi di dwa ne adeade yi, wowɔ baabi a wode hyɛ? Esi dɛn na woma barima no mmom aba abɛkyerɛ wo sɛ fa sika no hyɛ wo wardrobe mu na ade akɔ akɔhyɛ wo wardrobe mu? Ɛhɔ na wokora wo sika. Michael mpakyɛw daabi me koraa no ɔno kaa saa no me wardrobe me nfa sika nhyɛ hɔ but ɔno kaa saa no me me huu no sɛ bɛ ɛɛ ɔno na me ne no wɔ hɔ nti ɔsɛ me nfa nkɔ hyɛ wardrobe mu a ɛna me nkɔ gyae nfa ntum nti me so adwene no amma sɛ ɔno bɛtumi afa m'akyi aba abɛfa sika no ayɛ fast akɔ. Okay, ɔwɔ wo daa keys? Mepakyɛw me dan deɛ mekɔ a mentum sɛ ɔno wɔ hɔ no nti mentum. Sɛ wo ka kyerɛɛ no wɔ Accra wo bɔɔ no amaneɛ no ɔwɔ Accra wɔ baa fie ɔno naa wɔ hɔ. Ae ɔno time bi a ɔbɛba fie biaa no mewɔ fie. Wo de sika no hyɛɛ hɔ no a ɔfon mu baeɛ no naa wɔ hɔ. Mpakyɛw ae na mewɔ hɔ. Ok nti wo maa no hunu sɛ ok sika no nie nti yɛhyɛ baabi a aka sɛ menfa nhyɛ no. Ahaa Marco. Ɔbaeɛ no. Marco mpakyɛw o Tam a ɔbaeɛ no, ɔno ante ho ayi koraa, wanka ho asɛm sɛ ebia Esther, sika no a wobɔɔ me amaneɛ sɛ wode rekɔ bank no, ɛwɔ he? Fa bra menhwɛ. Wammisa me, ɛna me nso so manka hwee. Ɛsiane sɛ me mede adeɛ to hɔ no a, menim sɛ ɛda hɔ. Me ba no ɔnkɔfa, ɛna me nso so no, mennim adeɛ a yɛde hyɛ baabi fenkye, mennim yɛ. Nti ɔkaa sɛ memfa nkɔto na me nso mede kɔtoo hɔ. Saa na adeɛ no kɔyɛɛ. Wardrobe no yɛ baako pɛ. Sɛ wardrobe no yɛ mmiɛnsa. One no. Nti wokyerɛ no baabi a wɔde to wode hyɛ ankasa? Mpakyɛw dabi mankyerɛ no. So ɔno se me ba a memfa nto wardrobe no mu. Nti wobaeɛ a na agyae to mu? Nsafoa no nso sisi ani mentoto mu. Sika kɛseɛ saa wontum? Nti me nso me na mekɔeɛ no ara na ɔbɔɔ saa na sɔfo no kaa sɛ ɔbɔɔ me search na ɔyii sika no. Okay nti wo kɔ ayie no wo gyaa no hɔ na ɛkɔ ayie no nti ɛna oyi na ɔso ɔba abɛdi 3 days okay ba ada no a wɔbaeɛ no nso saa da no a na wokɔ ayie no anaa na ade kyeɛ. Ɔno baeɛ no ɔno baa Memenda nti adeɛ kye kɔsi ada no na na ɔmo frɛfrɛ me okay ɛna me me gyaa no hɔ. Ɛkɔɛ okay nti ɔno ba bi sɛ biribi na ɛbɛbɔ mu o sɛ deɛ na ɛbɛbɔ mu obi a ɔbɛdi 3 days di 2 days a wɔkɔ no ɔkɔ no ɔfrɛ ɔka kyerɛ sɛ biribi abɛbɔ mu nti no mekɔ. Na ɔfrɛɛ me wɔ yɛ kurom ka kyerɛɛ me sɛ Estie saa na ɛyɛ ɔfrɛ me ɛna ɔse meekɔ o na mese ah wookɔ sɛn na sɛ menni hɔ ɛna ɔse ah obi afrɛ me sɛ adwuma bi ɔno nso saa machines sei nom no wei nom nyina ɔnim yɛ nti ɔkaa saa na mese okay wookɔ a mate ɛna ɔkaa saa de kyerɛ me so adwene no amma sɛ. Ɔkɔ no na wo ba no wɔ fie? Pakyɛ ɛɛ na ɔwɔ fie but ɔno no wɔ ne dan ɔno ɔmma me hɔ. Me ba no ma me nfrɛ na me dɛm wɔ ɔma hɔ. Nti wo kɔ baayɛ no na abɛhunu sɛ sika no nni hɔ? Me pakyɛw ae me ba no Wo baayɛ sei. no yɛ tutuu nneɛma no mu anaa? Me me baayɛ no na me ɛhɔ no manfa m'adwene ankɔ ɔma kosiane sɛ me no. Ɔse me memfa nhyɛ wardrobe mu. Enti me no nso me totoo wardrobe mu. Ahaa. Nti me me kɔɔ sɛ me me kɔ yi sika ama me wɔfa me kɔɔɛ a bag no wɔ hɔ. Sika no nni hɔ. Me nso me nim sɛ me nfa nhyɛ ntoma mu. Ne yɛyi sika no nyinaa anaa ne yɛyi bi? Ne yɛyi bi. Ne yɛde deɛ 300 no a aka no ahyɛ ntoma mu. Saa na ade no kɔ yɛɛ. Yɛde ahyɛ ntoma mu, yɛyi afiri wardrobe no a na ɛwɔ mu no mu de akɔ akɔpɛ ntoma foforɔ ahyɛ mu. Mepakyɛw a, sika no a me mede agu ɛhyɛ bag mu sei na meto de too wardrobe no mu. Nti na bag no deɛ ɛwɔ hɔ, but sika no nnim. Sika no nnim. Nti wohunu saa no, sɛ yɛyi mu 40,000 a, me na ka 30,000 no, wofrɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ ebia Tony sika no yɛ a womaa mede hyɛɛ ha sɛ mefiri Me nana hɔ baeɛ na ayie no baeɛ no sei ne sei na asie. Me me baeɛ no mankɔ hɔ kɔpem sɛ me wɔfa no baa Ɛkaa sɛ sɛ ɔbɛpɛ sika no ahaa okay. Me na mekaa sɛ mɛma no ɛsiane sɛ ɔte fie ne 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 waist ɔyɛ driver but ɔte fie ɔnyɛ adwuma nti me meyɛɛ sɛ mema no 4000 na ɔmfa nyɛ yɛ mobile money wɔ yɛ fie hɔ no yɛ yɛwɔ kwan ho Okay. ahaa nti ɔno yɛɛyɛ na ɔno ka kyerɛɛ me sɛ oh ɛnɛ Monday ɔbɛba na me sɛ ɔmmra mewɔ fie. Na nkurɔfoɔ no gu so a wɔyɛ adwuma no, nti ɔmmra. Nti ɔno baeɛ no, a me mekɔɔ sɛ mekɔfa sika no ama no, na mehuu sɛ sika no nni bag no mu. Okay, nti wofrɛɛ Tony? Ɛhɔ ara no wofrɛɛ no? Mpakyɛw, ae, mefrɛɛ no. Ɔbaeɛ? Mefrɛɛ no, wamma. Ɔse menhwehwɛ, na ɔno nso bɛhwehwɛ. Na me nso wote Accra no a, Ɔbɛhwehwɛ wɔ Nkran? Saa na ɔno ka kyerɛɛ me sɛ ɔno nso bɛhwehwɛ. Na mese na wo ade no yera wɔ ha, ɛyɛ dɛn na wotena Accra a ɔhwehwɛ? Na me ɔka kyerɛɛ me sɛ bra ne yɛn nyinaa yɛnhwehwɛ. Nti me mekɔɔ sɔfo no hɔ a sɔfo no gyee ne nɔmba frɛɛ no no, ɛna ɛnde ɔbaeɛ. Nti ɔbaeɛ no a yɛhuu ɛɛ ɛɛ 300 no, ɛna ɔbaa bi frɛɛ no wɔ ɔno ne fon no so. Ɛna ɔbisaa no sɛ ae moahu? Ɛna ɔse ae yɛhu na na ɛwɔ ne ntoma mu. Ah nti mo bɛ hui? Na 300 no ɛna meka o, yɛhu yɛ no. Ɔbaa Na bi sɛ frɛ ɔno. 300 deɛ ne wahu dada. Ahaa Wo nti kɔ yi ɔbaa sika bi. de ama wo wɔfa no, wo kɔ yɛ na ɛnyɛ 700 Dabi. na yɛ ayi Ɛno ayi. mpo deɛ mamma me wɔfa no mamma no sika osiane sɛ sika no Mete hwee aseɛ nni bag but no wo mu. kɔ yɛ na yɛn fɛɛ sika no nyinaa. Ahaa Anaa na. first day no a wo kɔ yɛ deɛ ne yɛafɛ ne nyinaa. Na yɛafa na Ne nyinaa. wamfa ne nyinaa o. Oyii bi nti meyɛ me me meyɛ sure sɛ oyii ɛɛ sika no firi bag no mu no ɛna ɔde 300 no aka no ahyɛ me ntom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a aa sɛsɛɛ koraa ne werɛ afi o ɔno ara na ɔde sika no akɔ akɔhyɛ hɔ. Okay, Wate nti aseɛ 30,000 ahaa. wɔ hɔ, 40,000 a na ɛnni mu. Ɛfiri mu Aha, mpakyɛ saa na ae mepɛ. Wo ahaa. sɛ wo sɛ ɔbaa bi, monhwehwɛ na ɔbaa bi frɛeɛ no, Ɛhɛn ɔbaa no wɔkaa sɛ frɛɛ. yɛhunu 30,000 o, Ahaa. but 30,000 deɛ ɛwɔ hɔ dada, nti Ahaa, na ɛwɔ monhunu hɔ. hwee. Ahaa, nti ɔno no, ɛyɛɛ na ɔse ae, wahu o, na mese yɛahu deɛ, sɛ sika no nyɛ ne nyinaa ni o. Ɛna mebisaa no sɛ ɔbaa bɛn na ɛne ɔkasa, na ɔse ae, ne sister. Na mese ah, okay. Nti ɛhɔ no, na ɔkasa wɔ phone no so, ɔbaa no. Ae, sɛ na wabɔ korɔno o, sɛ na wabɔ korɔno. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ mma ɔmfa n'ano mmɛtom. Ɔno nso ɔyɛ ɔbaa no bi. Yɛde bɛyɛ no. Nti ɛhɔ no wanka hwee. Nti sɔfo bɛn na modi nkan de no kɔɔ ne hɔ no? Ɔno yɛ mo wo sɔfo? Mpakyɛw daabi. Ɔno Anaa bɛrima sɔfo no no, adamfo? sɔfo no deɛ, first one no deɛ, ɛno m'adamfo no ɛna Ɛnyɛ ɛde no. w'adamfo deɛ no o. Sɔfo no a modi nkan de kɔɔ no hɔ, ɔka kyerɛɛ wo sɛ sɛ bɛrima no mpo koraa no de wayi koraa na ɔde retu kwan no a, ɔno yɛ bɛrima no adamfo sɔfo anaa wo wo sɔfo? Ɔno deɛ mennim no baabiara o, ɔno no first time ɔde huu me nipa no ɛna ɔno ka ɔnni no ɛna me me na ɔnim me sɔfo no me me na ɔnim me ɔba dwom me me na ɔnim me ɔno deɛ ɔnni no. One year ni o Paatwa ɔsɛe sika no December yɛ yeraeɛ no. atwa mu yi December Last yɛ year December. paatwa ae Oh December na yɛ kyerɛ sɛ atwa mu yi a. ɛnuru December ɛnuru ɛyi December na January February Ma March April April na kyerɛ sɛ bosome nnan mu ni. Aha. December no a atwa mu na ɛyɛ one year o nti wei no Ah bɛka ho a last na year December ne mepatwɔ one ae year mepatwɔ nti ae. December ne this year December na 2 years. Mepatwɔ ae. Ɛneɛ sɛ wakyɛ hmm anaa akyire wobɛhunu sɛ bi a wɔwɔ yere no nti na wɔsɛ neɛ nka megya amena ka nso sɛ deɛ mahu sɛ wo ne ɔyere akɔka abom deɛ ne sika no gye a na magyeɛ. Marco mpakyɛw daabi na me de metu ho anamɔn na metu ho anamɔn paa nso Na adɛn na. na wama yɛankye no? Na deɛ Sɛdeɛ wɔn kaa yɛ no because yɛkyee no a. Me me de kɔɔ ɛɛ Sofolai police station hɔ ɛkɔ yɛɛ report yɛ biribiara nti me me kɔ yɛɛ no ɛna guy no se ɛne ɔne me bɛyɛ dɛn ɛbɛkɔ ɔne me bɛkɔ nti me me kaeɛ na na guy no ka kyerɛ me sɛ ɛɛ sika no ɛwɔ bɛrima no hɔ na me ba no ɔntumi nfa. wɔ bɛrima no nti ɔne Na me wo ba no bɛkɔ. wate wa wabisa no yie paa? Mepakyɛw ae, me ba Wogye no, di? pakyɛw ae. Watwe no atra ase abisa Mpakyɛw no ae, sɛ ɛnni ne wɔn na hɔ. ɛfaeɛ? Ɛnni ne hɔ maa. Okay. Ɛnni ne hɔ. Alright, eh, aha yɛ Ezra 94.1 FM yɛ ba eh, yɛ ba. Ɛnɛ fiada ɔbɛma ma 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 mateatea mu a me akasa koraa nso meyare eh, meyare nti no me sɛ ɛdeɛ na ɔyɛ maa wo 8 years no nyinaa badwafoɔ no mɔmra sɛ kɔsi deɛ no nyinaa no 8 years no. Maako mpakyɛw ɔnyɛ hwee maa me ba na sɛ manya gyidie wɔ ne mu. Ɛdeɛ na ɔyɛ yɛ a wode bɛnya gyidie wɔ ne mu gyidie bɛn? Me deɛ menim sɛ ɔkaa so ɔnni yere no ɛyɛ nokorɛ nti me so no me nso manya me me nso menim sɛ manya barima a me ne no wɔ hɔ. Ɔnni yere wamfa ankɔ ne fie wo papa wamma wo ne ɔpapa koraa ankasa ɔmaame wo ne ɔmaame ankasa wonim ne nua no mu biara nti wei no yɛ gyidie sɛ barima ahyia woɔ na waka akyerɛ sɛ menni yere ɛno ɛyɛ gyidie. Maako na mennim sɛ ɔbɛtumi ayɛ ayɛ me saa na mennim koraa da. Mennim da sɛ Sɛ ne obetumi. nneɛma a wɔreyɛ nyinaa Ɛna. nti, woanhunu red flag biara wɔ mu sɛ aberanteɛ yi a me ne no anante 8 years yi nyɛ pɛ bi na ɔpɛ me? Woanhunu? Ade Anaa no. wɔne me bɛbɔ bra? Like woanhunu A biribiara na saa? me ɛtumi ba a memfrɛ na ɛ me mepɛ sɛ me ne no gya afei wobɛhu ara na wasan afrɛ me. Na sɛ ɔbɛfrɛ wo biara nso na ɔpɛ Ɔho, mmoa? na wafrɛ me. Saa na ade no kɔ. Ebi wɔ hɔ ɛtumi ba sɛ mm memfrɛ no koraa. Ɛsiane sɛ me no ɛyɛ a na time biara me memfrɛ no yɛ ɛyɛ more sen ɔno. Ɔho. Saa na ɛna akɔyɛ. Wo ne no di nkɔmmɔ anadwo, mobɔ nkɔmmɔ wɔ fon so anadwo ne adeade, mo, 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 moyɛ saa, yɛ video call so anadwo ne ade. Mepakyɛw ɛno deɛ menyɛ. Me ne no kasa by video deɛ menyɛ. Mm, ɔwɔ yere, bɛrima a wo ne no atena 8 years, na ne fie wɔ so, ɔpapa ha adwene, 52 years, seesei koraa deɛ ɔbɛkɔ n'anim, seesei ɔbɛboro 52 anaa? Mm, ebia ɔbɛnya 52 ne saa anaa 53, mm, ɔbɛnya. I see. Ɛ, ɛ, ɛm, abadwafoɔ mmerɛ mu, because Wei deɛ anidahɔ amma mu na wayɛ desperate for sɛ ebia wopɛ awadeɛ ne adeade because ɛhɔ no sɛ wɔpɛ wo adɛn na ɛhɔ no wammɛ wansɛ ɔpɛ na wɔba ha a wɔbɛhunu sɛdeɛ efie no si teɛ na ebia wokyerɛkyerɛ mu sɛ wo maame wɔ aberɛkyɛ wo maame fie ne adeade ɛna ɛmaa no bɛhunu sɛ ebia ayi sika wɔ fie wo ho ɛdɛ ɛne adeade a nnuane hyɛ fridge mu wɔbɛpɛ bi adie ɛne ade mmarima sɛ nso pɛ a yɛpɛ die. Odidie bɛtaataa wɔ saa wɔwie ya no wɔkɔ ɔma akaprɛ owie sɛ wɔkɔ koraa no a waba abɛsra wo koraa no a wɔkɔ de sika sɛn ɛna ɔtumi gya to akyire sɛ mekɔ fa hwɛ wo Maako mpakyɛ ɔmma me bi. Ɛno ara nso wasɔre ɛkɔ. Mpakyɛ me ba na ɛyɛ a ɔma no. Ɔma no sɛn? Ebia 50 Ghana anaa 100 na ɔde ama no. Ne wabobɔ na ɔde ahyɛ akwadaa no nsam. Wo ɔbaa no a wɔbaa hɔ abɛtena hɔ, wɔanoa aduane ama no adie, wɔne wo ada ne yadeɛ no, wɔkɔ a wɔmmaa hwee. Sɛ woaba mpo koraa na meba, oh meba mehunu kran dɔkono wɔ kwan mu, ntɔ dɔkono wɔ kwan mu, mehuu paanoo, mehuu wei, brazier ɛfɛ, bɛfata wo, memfa mmerɛ wo, ɛno nso da. Maako mpakyɛw wanyɛ bi, ɔkɔɔ Dubai no. Ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔba a, ɔbɛtɔ adeɛ aba abɛkyɛ me. Nti ɔno baeɛ no, na me matɔ eh, saa mmarima ayi bi no, ayɛ sɛ batakari bi no. Aha, Agu ɛno. ama no. Aha, ɛno, na boxer shorts, na singlet, na watch, nneɛma bi kekakeka ho, na me mede maa no. Nti me mede maa no no, me menim sɛ deɛ ɔno de baeɛ no, ɔno nso de me deɛ bɛyɛ dɛn? Ɛbɛma me. But wamma me Na hwee. ɔno ɔfiri akwantuo mu aba, na adɛn na ama no mfa ne kwan so adeɛ mma woɔ? Ɔno na ɛfiri akwantuo mu aba. Ah, ɛyi sɛ ɔde ɔno ɔsɛ ɔsɛ ɔkɔɔ Dubai 3 years ɔkɔhyɛ ne yere hɔ. Ade wɔ video hɔ kyerɛ o. Mpakyɛw daabi. Baabi ɔkɔɔ yɛ no sɛ ebia mewɔ Dubai mekyɛ ne meyɛ adwuma meyɛ sei. Ba Wɔ na video wɔ wɔ kyerɛ ne o. phone so sɛ ɔkɔɔ hɔ Na ampa. sɛ Dubai deɛ ebenya ɛho phone yɛbenya ɛho Ah pictures na ne video ɛwɔ yɛ Maako phone ɛno so. deɛ na ɛyɛ nokorɛ na ɔne aborɔfo no wɔn nenam hɔ tete kaa mu ne ade ade nti ɛno deɛ ɔde kyerɛ me wɔ ne phone no so. Nti ɛno deɛ ɔkɔɔ Dubai na ampa. Ok ɔno wafrɛ wo. But obi a wakɔ Dubai a ɔno watu kwan na wɔba na ɔde kɔ aso adeɛ bɛbrɛ wo no, wo wantwɛn ama no amfa amma wo mmom na ade saa nneɛma no na ne ho yɛ ɔfɛ like sɛdeɛ ɔsi tentene kɛseɛ gramo no ne ne wohu sɛ mmaa pɛ saa mmarima nti na wo feel sɛ bi a da wo wopɛɛ no wobɛpɛɛ no more. Marco mpakyɛw dabi o sɛ me ba ne papa no saa na na ɔno nso te o but na me no Saa ade no koraa deɛ menyɛɛ bi mpo da. Mekyerɛ sɛ Ɔno baa wobɛdɔɔ me no. me nkyɛn no. Ahaa, Ansa wɔbaa na wo ɔno, nkyɛn no, ahaa, ɔno wobɛdɔɔ no more. Ɔno kaeɛ na ɔse, na meka kyerɛɛ no sɛ ɔntwɛn na deɛ mafa mu no nti ɔmma me berɛ. Ah, nti woma, Ɔmma nti me ɔmaa berɛ wo na. bɛ, woma, ɔmaa wo berɛ akɔsi berɛ bi ansa ɔne wo da? Mm, ɛkwan baa mu mmom deɛ. Bɛyɛ sɛn? One year baeɛ. Mm, na menye nni. Mpakyɛ Mm, ɛyɛ Esther no deɛ menye nni, one year. Mm. Na, na ɔba fie bɛda hɔ na ɔkɔ. Mhm. Anaa na one year no na ɔnsi fie hɔ koraa. Aha, na mema ne mma hɔ. Waba. Na mɛma no mma hɔ kɔpem sɛ mekaa sɛ mate, me ne no bɛnante ansa na ɔma ne nan ayɛ ntiantia na ɔba hɔ. Ok, nti yɛ yɛhwɛ sɛ yɛne bɛrima no bɛkasa na yɛhunu nokorɛ ɛwɔ mu sane sɛ ɛden sɛ ɔde ntorɔ bɛto obi soɔ sɛ wafa osika wɔ abere a ebia na ɛnte saa sika no mu yɛ du 40,000 deɛ ɛmu odu. Hello T. Kasa. Ah, meyɛ ɔbaa ɔdawuroma. Na mese wonim ɔbaa bi a yɛfrɛ no Esti, Esti. Mɛba menim no. Yoo, eh, wonim no kwa bɛɛ so? Oh, me, na ɔyɛ eh, me girlfriend. Na ɔyɛ girlfriend. Okay, na wohyia no he, wohu ne hene ne ade kyerɛ me ɛ. Mente kasa no yie o. Wo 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 wohyiaa Esti wɔ hene fa? Ɛ wose mehyia no dɛn? Ɛ wohyiaa no wɔ hene? O mehyia no wɔ Accra. Nti wɔyɛ wo girlfriend for how many years? Oh, ɛno deɛ na yɛn nhyɛ daa nni hɔ but ɛbɛyɛ sɛ metu kwa kakra deɛ mebaeɛ no ɛna me ankasa menhyɛ daa nni Kumasi menni Kumasi wɔ hɔ a na mabɛsrɛ na masan aba Accra nti no me ne no ntena me ne no nte mmom. Menim sɛ wo ne no nte mmom but ɔyɛ wo girlfriend for how many years? Oh, ɛno deɛ akɔyɛ sɛ Before me nim no no na ɔnyɛ me girlfriend bɛyɛ three a me ne bɛyɛ ayɔnkofo no bɛyɛ bɛyɛ 5 years nie mbɛ sɛ 4 5 years. Okay, bɛyɛ 5 years ni. Eh, na kyerɛ sɛ bɛyɛ four bɛyɛ 4 5 bɛdane awareɛ o. Maya sɛ. Me se mpratwe anka ɛbɛdane awareɛ. Ah, bibi bibi saa sɛ nneɛma bi a na ɛkɔ so nti na ama bibi ne yɛ yankasa yɛ yɛsɛ ni problem yɛn ni problem biara wɔ yɛ yɛ asese mu but bibi na esi a ama afɛn sɛ ne nso mu ayɛ bata kakra. Oh, okay, na ɛdeɛ na esi yɛ a wo ne ne ntam yɛ saa? Ɛɛ sɛ me me sure sɛ wabɔbɔ wabɔbɔ amaneɛ anaa. Ayi me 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 mate ne deɛ mente wo deɛ ebia na deɛ ɔbɛka yɛ different wo nso deɛ ɛbɛyɛ different nti deɛ na esi yɛ. Ɛsɛ sɛ me ne na wɔ hɔ na me deɛ me wɔ asa nso mu a asa me the whole year na me sɛ waba sɛ two a three anaa four me nhyɛ na amma but ɔka sɛ n'asase bi wɔ hɔ a ɔpɛ sɛ ɔtɔn ɛna me sɛ okay ɛɛ like mɛma obi ntɔ ɛna me sɛ nka ha deɛ wanhwɛ ne nyɛ obiara ma ne ntɔ ɛno mu ara na last year mu hɔ nti ya last year last year na ɔno ɔkaa sɛ yɛnyɛ obi a ɔkɔtɔ ɔde wo tie. Ɛ kyɛ ne metie paa. Ɛhɛn ɔsɛ yɛnyɛ obi a ɔkɔtɔ ne sɛ okay ɛno mu ara na ɔsɛ onipa no asɛne no ɛɛ 5,000 wɔ ne phone so akyire ɔde deɛ aka no ate ama no ne deɛ yɛma no kura ne menni hɔ nti nsɛ sɛ sika no ɔmsɛm sɛ ɔde bi ma wei ɔde bi ma wei ɔde bi ɔmenim deɛ ɔyɛ sika no fae deɛ bɛsɛ yɛma so memmra na mema no ma like meyɛ bɛrima wɔ m'abrabɔ mu no nti yɛn mema no akwankyerɛ bi a ɔde bɛyɛ ne ma ntoma bi ɛsɛ sɛ last years no January no birthday ɛkɔ so bɛ na mebaa hɔ mebaa hɔ mebaa Sunday anwummerɛ yɛada ma ade ase Monday na mefrɛ no sɛ yɛne adwuma Tuesday adwuma na meyɛ no me nko ara na meyɛ menya ɔboafoɔ nti Tuesday yɛne ade mu a mɛba Accra na ɔso wate nti ɛno no na ɔno nso ka kyerɛ me sɛ ɔno so no ɔwɔ yie bi wɔ akasakɔ a ɔsɛ ne bi saa nti na ɔso kɔkɔ ɛne sɛ ɔwɔ okay mate nti Tuesday ahomakye Monday ahomakye no ɛna ɔse nka mendi sika bi na mfa nyɛ passport na nso ɔbɛyɛ passport ama me ba a ama me 15 million sɛ mfa nkɔyɛ passport ma me ba no nti Tuesday ahomakye no ɔbɛyɛ sɛ 5 pm ɔni gyaa me ɛna gya me nso mekɔ kaa because me ne nsɛn yɛ ate kakra yɛnim yɛ ho yɛni yɛ ho bɔ no mebi kakra mebi kakra meti fam kɔ ase bɛka na ɔfrɛ me sɛ me sika ɛbɛ me baage mu sɛ ɛhyɛ ne ho bi mu ayera na ade ɛhyɛ asɛm bi nti ne nsa mmra mankɔ fie na mekɔ sɛ mefi park a mesan ba Kumasi mebaa yɛankɔ fie ɛbɛsɛ wo tie. Metie paa. Ɛna ɔse yɛnkɔ sɔfo bi wɔ Saadi na yɛnkɔhwehwɛ yɛkɔɛ no sɔfo no se in fact sika no wɔ dan mu hɔ nti yɛmmɛhwehwɛ mebu fu kakra mene no nyinaa baa fie ɛbɛhwehwɛ sika a Nyame adom ɛyiyi ne nneɛma na ɛyɛ nti ma bi ne dɛn ne nneɛma no kɔ mene yɛyi aseɛ mene de nti no menyɛ mu da ɛwɔ Yesu din mu woyɛ sɛ sika no firi ntoma bi ne atɔ fam tim so akosua na Sɛ wo saa yɛ a, ama me mehwɛ kwan fi Accra sɛ maba masan asa me nkyɛn aba yi, ɛne sika na sɛ akwanhyia bi koraa wɔ kwan so. Nti sika yi adɛn ɛhɔ no mesui sɛ ma no nkɔ so apaa me kyɛw. Akyire yi, ɔka sika no na ɔse sika no ɛnso yɛ na ne sika no yɛ 700 million nti ɛmu 400 million ayera. Ɛna mese ei, ɛdeɛn nhyia asɛm ni? Anyway, megyina hɔ san ba Accra. Ankyɛ na ɔsan frɛ me sɛ wakɔ eh, baabi akɔhwehwɛ deɛ ɛte sɛ me na mafa. Mese o, daabi. Nti meyɛ sɛ saa de saa abrabɔ wei yɛn yɛ mpo. Nti ɛbɛyɛ anka wɔn yɛnkɔ aduro so na yɛnkɔhwehwɛ. Mekaeɛ ara no so wamfa ne ti anyɛ. Nti me san ba Accra, mebaa na ɔse yɛnkɔ radio station bi wɔ ɛyi ɛhɔ baabi yɛfrɛ hɔ ɛɛ ɛɛ Holy TV. Ìbàdàn wotie me? Metie paa. Yɛkɔ Holy TV, ɛno nso yɛkɔeɛ a, ɔkɔbɔ the same tax. Nkurɔfoɔ deɛ yɛfa process mu na yɛfa ha fa ha fa ha na me yɛkɔ ɔsɔfoɔ bi hɔ. Sɔfoɔ no hwehwɛ sika no, me ne ɔno te hɔ, ne ba no te hɔ, me nso mete hɔ. Sika no a ɔhwehwɛɛ no, deɛ ɛbae no nyinaa outcome no, ɔkae, sɔfoɔ no kaa sɛ, nti ɛno ɛyɛ sɔfoɔ ayɛ sɛ gyingyinsi bi saa. Ɔka sɛ, sɛ sika no wɔ ne ba no hɔ anaa wɔ me ba no hɔ a, nka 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 ɔbɛka. Yɛhwɛ sɛ onipa no a ɔde sika no maa no no yɛ bi a, ɛde bi aba ho sɛ dɛn dɛn. Yɛka nyɛ a, ɛyɛ gya. Hello? Mepakyɛw metie o. Ahaa, ɛna Nyame adom yɛka ma no siiɛ. Ɛhɔ so so ɔbaa me kyɛw sɛ wanyɛ no yie. Ɛsɛ mo hɔ na ɔsɔfo no sɛ ɔnte aseɛ. Ɔde kɔ ɛɛ fɛnsɛn ɛɛ ɛɛ ɔyɛ de kɔ FM. O yɛde ba FM ni. Ɔde kɔ yɛ kɔ FM ɔhɔ soso yɛ kɔ yɛ a ɛno soso ɛno. Me me pa kyɛw mi tie o. Hello. Me pa kyɛw mi tie o papa. No, ɔde kɔ ɔyɛ de kɔ FM. Ɔde kɔ yɛ kaka yɛ asɛm yi nyinaa me sɛ fi Accra ɛsan afa car ɛsan abae sɛ ne nipa ho. Yɛbaa yɛ no nso yɛ tena ase sɛ fɛn ɔyɛ de kɔ FM ɛsan ma yɛ nipa foforɔ ɛsan ne yɛ kɔ sɔfo bi wɔ sɔfo ɛɛ fɛn sɛ ɛhia ɔsɛ bibi saa. Yɛkɔhwehwɛ sika yi sɔfo no so ɛwɔ deɛ ɔkaeɛ. Still maame nte aseɛ. Wohia sɛ wɔsan ma so yɛse lɔsen lɔsen na yɛfrɛ no sɛ TV ɔno sɛ bɛkɔ ɔno sɛ ɔmaa me mɛdɛ dɛ lɔsen fɔ sɛ mabrɛ baabi a wɔbɛkɔ biara ɔfi sɛ ne sɛ kɔkɛ sika no wɔbɛsa akɔgye sɛ aduro hɔ na ɔno sɛ na ɔfɛ ne sika no wakɔgye anaasɛ ɔmmɔ due ano ɔte ne nipa na ɔfɛ sika no ɔho onipa no ne ɔho no adi ayɛ sɛ ɔha me afei mabrɛ mabrɛ de biara ne yɛfrɛ mabrɛ ɔba Te sɛ wɔfrɛ me wɔfrɛ TV station bi soso na wɔsan frɛ me I don't know what to do mehu deɛ menyɛ biom sisi hello. Mepakyɛw metie paa. Mehu deɛ menyɛ mayɛ de bia me madwe wo sɛ mayɛ kaka sɛ ne wɔ me fa me nua mede bɛbrɛ no memfa ne sika da mefrɛ no kwan mpo bɛyɛ akɔ abrabɔ a mene bɔ no ɛnyɛ sika a obi sika a wakɔfa ɛna mesɛfoɔ no bi kwan yɛ yɛyɛ nda fa so mehu bi da Wahu? Nnipa sɔ so ne ho yɛ nea ɛsɛ sɛ ɔde ahyɛ n'abusua na ɔde sika a ɔde ato n'adeɛ so deɛ mekɔfa yɛ dɛn? Wahu? Ayɛ sɛ ayɛ sɛ ogyina saa deɛ no so because of relationship no a ɔyɛ basaa no nti no ogyina so na ɔde ade no ɛha adwene. Ah, mehu I don't know what to do. Mehu deɛ menyɛ. Me so sika sikafoɔ deɛ mekɔfa na wahu. Mene bi. Eya, mafa a anka mebɛbrɛ no. Meka Nyankopɔn, meka Maame a wawu ɔhwe fam, meka Yesu Kristo mu bɛhwɛ gugu Calvary. Memfa ne sika da. Eso ha na ɔha m'adwen, me nua, m'asɛm ni. Hello? Yes, see. Aha, mewie, nti me nim deɛ so meyɛ bio. Nti sɛ ɔwɔ baabi a wɔkɔhwɛ ne sika no a, sɛ duabɔ o, sɛ bosom bi a ɔbɛkɔ so a, ɔnkɔ na confirmation ma afei mabrɛ, mehu deɛ meyɛ bio, me nua. Na Tee, wogye di sɛ sika yi, n'ani abere o, wogye di sɛ ɛnyɛ wo na wofaeɛ? Meka me Nyankopɔn, meka Yesu Kristo ne wu da, meka m'asɛm abrabɔ a menya me ho nkoa no, meka wiase me gyapadeɛ nyinaa, meka nsuo, memfa ne sika da, na memfa so da. But ɔne wo di sika no nkɔmmɔ na ɔka kyerɛ sɛ ɔfa sika no nkɔmmɔ sɛ wɔrepi ne mu. Hello. Tony, ɛberɛ a wɔde sika no rekɔ bank no a wɔkɔɛ na bankfoɔ no apɔn no, ɔfrɛɛ wo ɛna ɔka kyerɛɛ wo sɛ sika bi sei na ɛkura no, wɔde rekɔto bank apɔn, ɛna wo no maa akwankyerɛ sɛ neɛ fa kɔ na fa kɔhyɛ wo wardrobe mu. Ɛnyɛ wo na amaa no saa akwankyerɛ no? Ɛsɛ mente wo ka yie o, wode mayɛ dɛn? Um, Tony, wote me nka? Mete wo nka kasa mpɔkyɛw. Mese, wɔbaa ne se berɛ a wɔkɔgyee sika no, ɛkɔɔ de kɔ bank. Mhm. Ɔkɔɛ na bank apɔn, wo ne bɛrima a wɔne wo teɛ, wɔwɔ trust mhm. wɔ mu. Enti ɔka kyerɛ wɔn na wo se, oh, wo deɛ fa kɔ kɔhyɛ wo wardrobe mu. Ɛnyɛ na womaa no saa akwankyerɛ no. Dabi, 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 dabi. Ɔbisa me sɛ, bank bɛn na me mewɔ akra, menim sika na ɔde ba no koraa, menim sika no da. Ɔrebisa me sɛ, Sika no ɔmfa nyɛ dɛn? Ɔ like ɔrekɔtɔ bank na bank bɛn na me me save? Ɛna me sɛ me menni account koraa a mede sika tu mu. Account koraa menni bi. Ɛna ɔsɛ ɔde rekɔ akɔpɛ bank ato. Mesi yoo. Mewɔ na ɔfrɛ me sɛ sika no wɔn kɔɛ bank no wɔn apɔ. Mesi yoo. Na ma baabi bɛde interest asɛm ne sɛ me me baa Sunday no ɔmfa sikasɛm biara nkyerɛ me. Ɛna me nso meka Yesu mewɔ bebree me nwura mu da. Wahu? Me me ba a, me ba wɔ akyɛ ade te ba ne matena no aba kakra a, me mma bɛdi 3 days koraa, 4 days koraa menyii bi da. Nti adwuma na meyɛ na me nko ara na meyɛ, menyɛ me ne obi nyɛ m'adwuma. Sisi a me ka sɛ me nenam Obreko hɔ side na mepɛ adwuma meyɛ, me ne me ne me wode aseɛ nti sika no ankasa ɔde baeɛ no manhu sika no sɛ sika no ti anaa ti a manhu da. Na kyerɛ sɛ sɛdeɛ ebi wɔ hɔ a afe koraa no yɛmfa no sɛ afe tema na motwe mpena no afe koraa no na ebu a wotumi ba ne hɔ bɛyɛ sɛn? Ɛbɛyɛ afe motwe mpena no bɛyɛ afe koraa no wotumi bɛsra ne bɛn mprɛ dodoɔ sɛn? Ɛm Tony wotumi wotumi nka? Mese, Tema na motwe mpena no mpo koraa no, ebia one year na wotumi visite no mprɛ dodoɔ sɛn? Oh, ɔhu sɛ, na ɔwɔ Accra ha sei. Mehu no, na ɔyɛ me girlfriend. Ɔwɔ Accra ha no, na me girlfriend. Na mmom, metu kwan, tu kwan kɔ Singapore kɔyɛ adeɛ bi. Mebaeɛ no na ɔfrɛ me sɛ metu kɔ Kumasi. Nti Kumasi no, me mu a mebɛkyerɛ Kumasi no, ɛna ɛde saa ayɔnkofa no baeɛ. Nti ɛnyɛ adeɛ a mete Kumasi, me Kumasi menni baabiara, ɔno hɔ na ɛyɛ a meba, meba a, meba hɔ a, ebia yɛba Sunday a, Monday anwummerɛ na mekɔ, anaa Monday anɔpa na mekɔ, kyerɛ sɛ me nkyɛn wɔ hɔ, ɔho, but m'ani yɛ fine, m'ani no adwene bɔ, m'ani yɛ biribiara, nti no adwene bɔne biara nni yɛn ntam saa. Nti sɛ adwene bɔne biara nni hɔ deɛ a, na mo ntam yɛ fine sɛdeɛ wosii kan deɛ a, na deɛn nti na ɛnnɛ yi wɔbɛtumi de ato wo soɔ sɛ woafa ne 40,000? Ɛhɛn, wohu, ɔhu sɛ, sika ɔde ato mo soɔ no, ɔwɔ ɔde ne nsa aseɛ no, because sika yi, me, ebe, maka ɔsoɛ ewiase nneɛma nyinara, ebia na mepɛ sɛ mebɔ, because ɔwɔ, ɛɛ, ne ba ketewa wɔ ne nkyɛn, ebia na menim, menkae sɛ obi na afa, na mmom ebia na makɔbɔ dua bi a ano ɔden, na afei akɔfa asɛm bi aba, nti, ɔ, ɔyɛ, ɔyɛ ne nyinaa, mayɛ dinn na mehwɛ no. Ɔho, mɛtumi de kosua ne nsuo abɔ fam sisie ewie a mepɛ sei sɛ because nneɛma na mefa yɛ sɛ bɛrɛ mafa a maame atete wei maka de kura sɛ na mafa. Ɛno deɛ mete aseɛ ɛsɛ bi a ɛnyɛ wo na wafa ɛna na woka sɛ mote kama modwene bom modidi bom moda bom modware bom moyɛ biribiara bom yɛ a bɔne biara nkaa mo enti mepɛ sɛ mehu sɛ wosusu sɛ ɛdeɛn nti na ɛnnɛ yi Wɔba a na wo ne no te kama saa de korɔ no bɛto wo soɔ. Mente aseɛ o maame, ɛhɔ na me mesɛ ma paapoo sɛ maame mennim menim m'adwene a ɛwɔ ne tirim a ɔde saa korɔ no hyɛ yɛ ɔreto no ne so a wama m'abrabɔ ayɛ hahaha saa mennim ade Wonnye tɔ nni mennim. sɛ ebia woabu no kwasea bi ɛna ebia Memmu ɛno no de ka ho maame yaw maame ɛyɛ memmu ne no ho kwasea yie. da o memmu no kwasea da. Kɔsɛ bɔbɔ na mɛdi nwoma me. Ebia na ɔbɛ fine out sɛ na wo wɔ yere ɛna wo de sie no ɛna wo ne no abɛka Ooh ebi dabi wɔ hɔ maame koraa na wo ba ɔbaa no abɛsra meka no a kyerɛ no sɛ ɛndeɛ wɔka maame nokorɛ maame ɔse tɔ da maame bi wɔ wotie hɔ me. a woyi akɔhoma wo w'aduane a wopɛ paa yɛ fufuo na wawɔ fufuo de ama wo tɔ da bi nso a wo ba a wo se Kasa na aduane woka wo no deɛ mente ɛnoa bi mensa sika mentie na o. ɔde anoa aduane ama wo akyire yi wabɛhunu sɛ wowɔ yere ɛyɛ kwaseabuo nti ebia kwaseabuo a wobuu no nti ɛna ɔno nso yɛ sei. Mpa so sɛ ɔlɛ mi ba. Hello. Yes, Tony. Ohun mi no, ɔbisa sɛ mewɔ yere mi so mewɔ yere na mi yɛ program kakra nti ɔkɔ. Menka menka sɛ mewɔ yere o. Obisa maka kyerɛ sɛ mewɔ bi. Ame na wo ama ɔno koraa meka kyerɛ sɛ mede me ba baako koraa bɛba Nyame yɛ adom na akɔ ne ndɛ sukuu a mede no bɛ Kumasi na nka akwadaa no abɛtena ne nkyɛn wɔ Kumasi na abɔfra no aba aba university wɔ ɛɛ church nti me ne ne nyɛ mansotwe biara wɔ yɛn ntam aka me ne ne mansotwe biara nti me nim deɛ reason why a maame wei ɔyɛ saa me Nti wo nim deɛ wohyia no no wo me maame ne hu bɔne sɛ me ne wowɔ bɔne yere a mayɛ no but me problem ne bi matete na a aba matete ntɛm no but me ne papa nante deɛ fine wogyareɛ. yɛfrɛ yɛn ho kama. Hello. Hello T. Hello Tony. Hello. Aha, mepa kyerɛ sɛ wo maa ne hunu sɛ wowɔ yere na problem na aba mo ntɛm but mo nyaeeɛ. Ahu sɛ maame nkɛto so wɔ wiase no ɛden paa nkɛto so ha dwen sɛ obi wafɛ biribi mfa yɛ ne yɛde to a ɛde nsɛm pii ba nti ɔno me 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 mabrɛ mehu deɛ menyɛ. Woka kyerɛ no sɛ wowɔ yere, asɛm na aba mo ntɛm eh, but mo nnyaee, wo ne wo yere nnyae awadeɛ, mepɛ sɛ mehunu. Mente mente kasa na mente mente kasa na ɔka no eh kasa na ɛwɔ akyire paa nti mente no yie. Hello. Tony afei deɛ ɔte me nka. Wo se ntwa to so ɛya na mekyerɛ sɛ ntwa to so deɛ ɛya na kwaseabuo nso ɛya. Me se wohyia ne foforɔ no woka kyerɛ ne sɛ wowɔ yere na ntɔkwa aba mo ntɛm but mo nyaee anaa wowɔ yere mo agyae. Dabi manka sɛ megyae me se yɛwɔ issues Na ɔno no mehuu no na ahokyerɛ wɔ hɔ nti me koraa na ɛyɛ me support no ɔwɔ nkra ha no baabi a na ɔte no ɔte ɔte bɛɛ baabi a meyɛ adwuma nti na me ba no ketekete ɔwɔ hɔ but madamfo bi na ɔyɛɛ sɛ nka m'ani gye ne ho ɛna mede me mede ma dadamfo no ekyire na ɔka kyerɛ me sɛ dadamfo no ɔmpɛ nti sɛ sɛ me ara na akɔyɛ sɛ m'ani gye me ara no ɔmpɛ no nka wode ne ma wadamfo ɛna wɔse wɔ nka wadamfo no ɔfɔ me te sɛ ne nua bɛrima nti ɔkɔ ha da koraa ɔse mekɔgya no Nti me deɛ for the past bɛyɛ 2 years no to 3 years me me hu no. Ɔno ara na ɛfɛ phone frɛ me bɛyɛ bɛyɛ 4 years ago sɛ wabɛdi Kumasi o, ɛna me so wobɛdi Kumasi bi a ɛde one day one day mɛfa kura bi na maba abɛkyerɛ wo Kumasi. Nti Kumasi na mebaeɛ no a mebaa ne fie no ɛno na ago no hyɛ aseɛ but ɔno kuro no ne yɛnni yɛnni bad issues. Ba me bisa sɛ me ne wɔ issues sɛ me ne issues biara sika na ɔsɛ ayera no sɛ sɛ ayera sɛ ayera nso me ne n'adwene a ɔda sɛ nso nyɛ sɛ me ne wɔ issues a me ne ne issues biara ɔha ne dɛn a ɔka kyerɛ sɛ sɛbi ɛdɛn wɔ ha me nti ne mmra na mɛka ne bi sɛ fie fiefoɔ no nti ne ba ɛbɛka ɛka ɛne ɛne fiefoɔ no kasa Sika a wɔagye nnim, sɛ wɔagye sika sɛn, sɛ wɔagye sɛn mennim, yɛba sɔre yɛdidi fine, yɛpue abɔnten yɛtwitwa bi, yɛwie a na yɛyi bi yɛ akɔda. Nti mennim sɛ ɔde asɛm bi abɛto mo so sei a megye me ho ayɛ I don't know, nti mennim deɛ menyɛ. Mo pie abɔnten a no ma ɔno na ɛnom sɛ ɛnyɛ mo nyaa mo kɔ. Ɔ dabi sɛ ɔno na ɔnom sɛ ɔno nom malt me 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 nom bi a ɔno sɛ nom malt Wɔsɛ ɛne nyinaa na ɔde ɛdi. ne nan ma ogyina so ba membisa wo sɛ anyɛ biara no ebia ɛm wo biribi anwerae na mmom wosusu sɛ bɛrima yi 8 years a wɔ wo se 8 years ɔno no se 5 years. Dabi nyɛ 8 years o 8 years pɛ. Eti na ebi a wo wopɛ sɛ wogye biribi de firi ne hɔ no anaa sister ma yɛ ehunu. Maame ma ma maame tie me sɛ sɛ nkɛ ɛyɛ 5 10 years ko a. Exactly. Eti nyɛ na wodie na wode pɛ biribi agyeɛ na mmom ɛnyɛ wo sika bi na ayera. Wɔbɔ dua asa ebi a woka sɛ daabi sesei na ebi a ɔno nso wɔhunu sɛ ɛm wode ne kɔ ha yɛfrɛ no wode ne kɔ ha ɔba so ɔbɛhunu sɛ ɔmfae na animguaseɛ no dɔɔso ɛna ɔbɔ dua sɛ wɔde tete ne hɔ sɛ yɛ wo ba na ɛfaeɛ a wɔbɛwu. Nea ɔfaa no bɛwu, sɛ ɛnyɛ nokorɛ nso a, ɛfiri so. Maako, mepa wo sika no na me me gyina adum ha nom a mekɔ Ecobank hɔ me me frɛ no ɔno nipa me frɛ no ɛma ɔka kyerɛ me sɛ memfa nkɔhyɛ wardrobe mu ɔno ada me me ngye kasa nim sɛ me no me obi a me musabusa ne sika ɔnim ɔno tɔ Ɔnka sɛ wabisa ne sika sɛ ɛyɛ sika wo asɛm ne yɛka. Mehia ne hwee. Me sika na wafa no. Ne kɔte pɛ na ahia. Me sika no maako. Mepacho ne si me sika no a ɔka sɛ mefa nkɔhyɛ wɔ ɛyi wardrobe mu a me me kɔɔ yɛ a ɛnni wardrobe ba bag ne deɛ wɔ hɔ. Bag ne da mu nso sika ne nim. Ɛna ɛna wohunu nso sɛ ɔno na ɛfa o. Sese me deɛ mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ mede no akɔ ha mede no akɔ ha deɛ ɔfrɛ no ne animguaseɛ no dɔɔso. Enti seesei no, sɛ ɛnyɛ ɔno na ɛfaeɛ, na sɛ ne ho mmɛkwati na ɔbɔ dua a, ɛbɛha adwene o. Ɛno na meka ho asɛm. Nti sɛ wonim sɛ ɔno na ɛfaa mpaniampa so ɔno na ɛfaeɛ a, fine. But sɛ ebia. Ɛyɛ me sɛ ɔnoa because ɔno na ɛkaa sɛ memfa nkɔhyɛ wardrobe mu ɛna akyire mekɔɛ na ɛhyɛ yitoma mu ɛna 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 saa no na wɔde ahometeɛ bɔ dua ɛbɛha dwene. Maame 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 Ɛwɔ ne hɔ. Maame Okay. Ɔno na ɔfae. Maame. Tony wɔse woa na wofɛɛ sika no deɛ wɔka Maame kyerɛ ne sɛ maame sɛdeɛ so ɛnɛ sɛ anwummere wo ɔkorɔmfo woa maame na maame wofaeɛ anwummere ɛde maame anwummere wotie me maame wotie me. Metie o Tony. Mese anwummere yi, baabi a mewɔ biara mebɛfie a mabɔ dua. Sɛ me ɔbra Tony a me face sika no a, mɛ mɛma nipa ko no just 2 weeks na deɛ ɛbɛsi wɔ Ghana ha no obiara bɛte bi. Wate? So ɔse me sɛ ebia na mpra twɛ no na ebia ɔrefight wɔ ho a, fine, ɛno me ne ne issue because me ne na ɛwɔ hɔ. Sika sikasɛm no nti ama me matwe me ho a, because na sika no, sɛ sika no ɛnyɛ sɛ nkyɛn nka mɛba hɔ. Fine wate nti sɛ sika no a ɛnyerae na ɔsi sɛ ma mofa ɛnɛ anwummerɛ yi to next week mɔbɔ dua bi a na ɔden te sɛ me me na mafa sika no a biribi bɛsi sɛ yɛ mo susu a na sɛ sika no soa mo so a biribi bɛsi. Bɛba ha because ɛhɔ no deɛ wobɔ a yɛ ehunu sɛ wabɔ o sɛ wammɔ o yɛ ehunu nti nka wo de ba me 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 nkɔ me nkɔ baabi a because nkurɔfoɔ kasa kyerɛ me sɛ menyae nkurɔfoɔ kasa maa me wo me ebi a wode bɛsan wo ho sɛ ebi a ɛnyɛ wo na afa yɛ because awurawura no ɛdɔɔso nti sɛ ɛnyɛ woɔ deɛ a ɛneɛ ne woapɛ berɛ wo nie me wo nie yɛ nie ne yɛnyɛ dansefoɔ. Wose meyɛ dɛn? Mente na woka, wose meyɛ dɛn? Mekyerɛ sɛ, baabi a wose worekɔbɔ dua no, hwan na ɛbɛhunu sɛ woabɔ dua de sa wo ho sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ nyɛ wo na afa ayɛ? But awurawura no dɔɔso, yɛde wo rekɔ ha, wɔrefrɛ wo, wɔde wo reba ha, yɛrefrɛ wo ne ade, ɛntwa. Enti baabi a wowɔ no, nka wobaa ha a, Kumasi, Yɛn nyinaa yɛhyia wɔ no nie, wo nie, yɛ nie. Oh, maame, Yɛ no maame, yɛ san maame, wɔ hɔ. maame, Sɛ maame, bɛyɛ a maame, afei maame. yɛn nsa ntumi nfa wo nkɔ baabi a ebie mu ɛnfrɛfrɛ wɔ wadaworoma. Maame, Kumasi deɛ adabɛɛka. Me ankasa wo deɛ, maame, maka kyerɛ no sɛ, ɔno na ɔkyere sika ayera. Ɔmmɔ dua. Maka akyerɛ no sɛ ɔsi baabi. Saa na nso mehyɛ dua bɔ. Sɛdeɛ wo nso wo sika yera. Enti bɔ dua ano ɔden. Sɛ me me ɔmo kɔ wa wa odi m'asɛm aka nkɔsɛsɛm akyerɛ me abobɔ dua wɔ ɛwɔ me nim ani saa. E ebi wɔ me phone so. Wode aseɛ? Me me biribiara yerae. Wɔsi wɔ Sɛ ɔno na ɔse ne sika yera a, maa me tie me. Ɔse ne sika yera a, ma no bɔ dua kɛseɛ. Ma no bɔ dua sɛ me sika sei ayera. Na afei yɛnhu deɛ Ɛnyɛ sɛ bi a wɔsuro sɛ nka ɔbɛbɔ dua. Maame, sɛ ɔte ne sika yere a, ɔmmɔ dua kɛseɛ ne yɛnhwɛ deɛ ɛbɛsi, deɛ ɔbɛwu. Why? Me mewu anyɛ hwee, mɔkɔ. Manyin, mewɔ 52 years, menni akwadaa. Maame, hello? Me, megyina so paa, 52 years. Maame ei, mese, Wo se wɔ ma me mmɔ dua, 52 years. ma hyɛ anaa ne mekɔ ebuo bi so a ne wɔ den na kɔhwehwɛ. Sɛ yɛse me a, sɛ me na mafa a, Ɛno deɛ me wɔkyini na mabɔ dua akyi ne a ɛho wɔn deɛ se bɛwu. wo a na afa ayɛ, na mmom ɛyɛ me nwanwa sɛ wɔn ntumi nyɛ biribi ama wo mfa sika yi ma. Dabi, ɔse me na mefa ayɛ. Ae, baabi a wɔakyini yɛ akɔ nyinaa yɛse wo a na afa ayɛ. Eh, wakɔ duro so, wakɔ asɔfoɔ hɔ, wɔn a wɔde Bible, wɔn a wɔto, nkɔfe gu fam ne adeade nyinaa yɛse wo na afa ayɛ. Saa na wɔn ni hɔ. Sɛ me na mafa ne sika a, me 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 na mafa saa ɛyi ɛsadinfo sika a, Awurade bɛkasa. Wate? Sɛ me na mafa ɛsa 400 million, me gyina ha mehu bi da o, memfa nipa nkae da. 40,000 da. Wokae dɛn? Wohunu 40,000, 400 million wohunu bi da. Me me meka me yankɔpa me so a meka me ne ne kasa yɛ kasa 400 million kora mehu bi da. Sɛ wo ba Wɔ yɛ wɔde bɔ na mebɔ hwɛ me ma ansa mehu na bi abɛfa da. no sɛ na yɛ Me 70,000 account nti wohu account koraa me de bi account koraa me de bi ma kasa me wɔ bɛɛ 200 na 300 million me ne bi mehu bi da. Oh, but ɔde nso mo so sɛ me na mafa me de me kaa bɛbɔ dua ne ahwɛ nipa ko a ɔbɛnya problem. Why? Maame wo de ma ne hwehwɛ ne sika. Me ne why? Eti na na mebisa no o because sɛ biribiara saa ni hɔ no ɔbɛn yi a wo ne ne te kama ɛ how sɛ wɔ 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 bɛ wɔ bɛ ha wafa ne sika wafa ne sika wɔde saa kɔ Maame, me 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 de me ho sɛ ebiara kyɛ a matwe mo na ɔde yɛ saa. Afɔ ɔntwɛn me wɔn sɛ wɔafɔ wɔn nyɛ sika sɛ me nti sɛ de de mu a wɔn de bɛ Na kyerɛ sɛ wɔnyɛ bɔkɔɔ twe a wɔwɔ twe ho Ɛhɛn, yɛ saa. sɛ wɔfɛ sika yɛ a fine. Nka nka me ne wo a nka mahwehwɛ de koraa deɛ me nka me nfrɛ wo koraa mapɛ baabi de afa ama deɛ de sɛsi. Sɛ wode me nanam TV station so Sɛ nka sɛ biara na n'ani wodi abere me. o Ɛne edua sɛ no nka a sɛ ɔbɛbɔ no sɛ woso wɔn mmɔ dua a. Wɔrebɔ dua no awie de wo mma nyinaa da ase. Wɔde wo mma wɔ hɔ Ɛnyɛ hwee, ɛnyɛ hwee, ɛnyɛ hwee. sika no no. Ɛnyɛ hwee, me wura menkɔ, ɛnyɛ hwee, me wura menkɔ, maame, sɛ bɛna nipa yɛ a, Wɔkeka baa menkɔ. n'anom ahunu sɛ se ni hɔ. Woammrɛ. Ɛ, wo, wohyɛ no koraa sɛ wɔmmɔ dua a, ɔntumi mmɔ. Enti na woka no sei. Maame, Ba sese deɛ n'ani maame, agye. wo, Wɔbɔ de wo ma maame, ase. wotie. Maame, wotie. Metie. Ma, maame, wotie. Metie o. Ɛka, sɛ ɛka edua, sɛ nka ɛka mfɛtwe a, Nkɔmmɔ bi nnim because meyɛ m'adwene sɛ matwe me ho afi ne ho. Meka me Nyankopɔn, meyɛ m'adwene sɛ matwe me ho afi maame no because ɔyɛ very good ma me paa. Me ba aduanedie ne eh, kasa a yɛkasa ɛfɛ. Na mmom sɛ ɛntwa to so a asɛm bɛsi. Ɔho, me ɔkyerɛ me nni issues biara. Asanse me kaa na na me werɛ aho sɛ Maame a menkɔ ne nkyɛn kɔ ɛ ɛ ɛ ɛ na wɔn sikasɛm a ɔde abɛm sɛ ɔde bɛdi ne sika no ɛno deɛ ɛde asɛm bɛba daakye nti ɔhwɛ ne yie. A wote hɔ a na wodwen ɔbɛyɛ sɛ ne maame sika a wonkɔ ne ɔbɛyɛ ne nkyɛn. sika ɔnhwɛ ne sika Wo ne wo sɛ yere ɔbɛkɔ aka bɔ duro so nyinaa wonya sɛ ankasa ɔbɛ wɔ ne ɔbɛkɔ nkyɛn. duro so akɔbɔ odua anaa wakɔhwɛ onipa a ɔhwɛ ne sika no wagye ne sika no de kɔ no agye fi nipa no a ɔnyɛ no nyɛ me life ma me ɛyɛ saa deɛ deɛ ɛbɛsi yɛ mepɔsɔ mepɔsɔ paa. I see. Hello. Um, ọba. Yes, sir. Maako mpacho sika no deɛ wɔ. Ɔnti o. Sika no tɔ ne sika no ɛwɔ hɔ. Kyerɛ ne deɛ nti sika no wɔ ne hɔ. Deɛ nti ɛwɔ ɛwɔ ne hɔ ne sɛ me me ka kyerɛ ne sɛ sika no me me de ɔka kyerɛ me sɛ memfa nhyɛ wardrobe mu a me baeɛ nso a ɔnni hɔ no ɔka kyerɛ me sɛ wonya hɔ. Sɛ nka wotwɛn nso wonim sɛ yɛ kuro mekɔ hɔ a menna. Nti nka sɛ nka wotwɛn ansa na makɔ. Ɛhɔ no na me, ɛhɔ, na ɛsɛ sɛ wotwɛn ma mekɔ You have ansa na one woakɔ. minute remaining. Nti deɛn nti na menni hɔ a sika nso wose memfa nkɔhyɛ wardrobe? Maame, Wo nso so wonim sɛ efie maame, hɔ no, mewɔ dan mu kɔ maame, tututu pono, me hɔ no obi maame, nwurawura hɔ. Wonim paa, me hɔ no maame. obiara nwurawura hɔ. Nti Enti deɛn nti na ɛntɔ nea ɛnyɛ wo ne woantwɛn sɛ ama mamma woantwɛn na mebaeɛ na wokɔ? wokɔ. Hello, maame. Aha, deɛ ɔnte aseɛ ne sɛ. Hello, maame. Woantwɛn ama no amma na wokɔɔyɛ no ɛdade o maame. Wohunu sika na wofɔ ne ma wokɔ. Aduane kwan sɛ mesɛ mekɔ ɔno nim sɛ me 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 di nansa ɔno nim. Maame wo tie me. Wɔse wo ka kyerɛ sɛ ɔbɛdi 3 days. Dabi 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 onim sɛ me me ba me ba me bɛ Kumasi atra one day two days mɛsa akɔ. Nti ɔbaeɛ no ara Monday no meka kyerɛ sɛ adwuma na meyɛ no me nko ara na meyɛ adwuma menya menye apprentice biara nti mokɔ na ɔse o wate saa na ɛteɛ deɛ a mennye 15 million na menim obi a ɔyɛ passport a menka nkɔyɛ Oh, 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 oh. Line no adrɔpe yɛbɛsan aba hɔ biom um, but um, ne nyinaa ne sɛ yɛabɔ no abɔ no abɔ no abɔ no Ɔse ɔbɛbɔ dua de asan ne ho this time round because sika no deɛ ɛnneɛma eh, sika paa kora ba Pastor Julius ma yɛ maame kesi eh, awerɛho eh, awerɛho yɛ maame wanya mfie sɛ eh, 51 ɛna bra no so 52 52 ɛsɛ nkɔmɔ si kwan so 51 52 ɛnyɛ bad koraa ɛyɛ awerɛho sɛm paa kyɛ sɛ asɛm no dwene ho a ma asɛm ne asɛm hyia o na ɛyi no ɛyɛ technical to the point sɛ saa adeɛ wei wɔn one way a sometimes wɔ wɔ strong conviction paa sɛ adeɛ asemesie a na ayɛ saa ɛhu paa o nti one way a because of saa atenka na awowɔ no ne ɛgye no nti wobɛtumi ayɛ adeɛ bi wobɛwie no nkurɔfoɔ bebree aboro nnua kum wɔn ama nkurɔfoɔ bebree aboro nnua akum wɔn anananom nkurɔfoɔ bebree because na ɔwɔ gyidie 100% sɛ adeɛ wei deɛ ɛyɛ asɛm a na ayɛ maame ankasa ankasa bi to me pɛn mmerɛ bi guy bi misledi mi saa ma kyɛ sɛ ɔmaame gye di yaa sɛ asɛm no a ɔka no yɛ nokorɛ ɛna ho abufuo bɛhyɛ me mu na mede kɔtu anammɔn bi ka megu obi adwuma metu anammɔn no wieɛ no afei na mehu sɛ saa akoa no nsɛm ɔka nya wɔboa bɛsi nnɛ mehyia maa no koraa metumi nkasa ho maa no deɛ kyɛ sɛ ɔte sɛ sɛ ne werɛ fi kura ohun ya na ɔpɛ sɛ ɔne me kasa but adeɛ no a ɛsiiɛ no nti from that point na ma sɛ maa me nfa ma nipa ehunu adeɛ sɛ adeɛ wei di a me a meyɛ convince sɛ ɛyɛ ampa a edu baabi a nokure no ɛɛden ɛɛden ɔn sɛ ayɛ sɛ. Ɛɛ me no na ɔsaa ɔka sɛ ɔba a ɔbɛdi 3 days, afei ɔba yɛ wani a ɔsan kɔ yɛ ɛnoa ne ne nyina soɔ kakra a asɛ ɔpɛ sɛ ɔgyina so. Ɛna ɔkra wo sɛ wɔkɔ ɔsaa baa no Ɔfrɛ ɔkra ɔsa good ɔsa ɔsa. Eti saa nneɛma no deɛ wodi ɛno akyi a, me sɛ sɛ maa bɛgya deɛ mesuro yɛ sɛ kɔba sɛ ne ba no a, ɛno na mesuro sɛ nyɛ sa sɛdeɛ wobɛtumi abɔ dua sɛdeɛ wɔka no ne ade ade anaa wobɛtumi akɔ aduro so no ne ade, but mefie yɛ sɛ kɔba sɛ yɛwo ba no a, Wadeɛ baako. Sɛ sɛ wonam duabɔ so ɛne yawdie so asen akum wo ba a, ebia ka wafa no sɛ 40,000 ka wode ayera amrɔbɛs kora na abɛto ahyɛ me so, nti wodeɛ ayera nti ɛnkɔ a, ka woanya wo ba o a, ebia wo ba no baabi a Nyame bɛtumi ne du wobɛtumi abɛtua sa 40,000 mpempempempempem de ama wo. Nti ɛhɔ na sɛsi a memesuro now sɛ yɛ brother yi so na afa sika no ampa a, ɛndeɛ me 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 nsɔpɔto sɛ sɛbi wo na ɔba bɛtwe mpena, ɛndeɛ sɛbi o wo wo wa koraa wobɔ n'aba so sɛ asetena wo ne ne ba bɛtena ayɛ no, sɛbi ɔnyɛ wɔ bɔne, waboa wo ɛ woba deɛ wobɛdi ekura tɔ da wotumi kasa adwuma mu ɔden na wano aduane. Ɛma deɛ aduane no adeɛ moyɛ adeɛ ɛma mo aba so moyɛ adeɛ aduane no adeɛ moyɛ adeɛ papa. Monya ahyia bɛrima a kyɛ sɛ sɛ ɔbɛbɔ akɔma so mo akɔma mo deɛ sɛ mobɛnoa no nko adeɛ ɛnyɛ mo den koraa. Yɛbɛma obi adi. Moyɛ oh ya. Yɛbɛma obi adi. Ɔbɛma obi adi asa ama bi adi sɛ adidie no yɛ mu nyinaa moyɛ ho adeɛ kyɛ sɛ mo mo ndodo ho koraa. Dabi, dabi, Ɔn, yɛyɛ sister adeɛ. yɛ adeɛ ɛna abira yi nso Tony nso ba ɔno nso aka no korɛ sɛ ampa mene ne san yɛ no na ɔyɛ ɔ ɔ kyɛ sɛ ɔboa no ne adeɛ adeɛ nti nkan sɛ kama mana mo ntuo na ɛyɛ ano no, but sɛ kɔba sɛ kwan a ɔde wafa so nyina na sɛ wo paa nso na wafa ne sika no afiri wardrobe no mu deɛ a, ɛna na bra na wo nso so sɛ wammɔ dua koraa wobɛwu o. Ɛna nka Sɛ wammɔ dua koraa o, bɔne deɛ de bi amaka Bible sɛ bɔne kum bɔnefoɔ, nti bɔne deɛ woyɛ dɛn owuo da hɔ twɛn wo. Ɛbɛtumi aba sɛ nyɛ physical death, but something will die, biribi bɛwu ɛwɔ w'abrabɔ mu, because sɛ obi a wahyia na ɔno nyɛ ɔbɔne da wo sɛ wo kura wokɔ Dubai ne adeɛ wobae ɔno kora sɛ atotɔtotɔ fugu nom ne ade ade ɛde sɛ twɛn boxers ne ade wo kora wotu kwan wo kwan a wobae Wamfa wamma hwee hwee amma. ammrɛ no. Ɛti wotumi sɛ sister no ayɛ wo good bebree a ɔndeserve sɛ wobɛbɔ no korɔ no. Nti sɛ kɔba sɛ ampa paa ne ampa paa sɛ sɛdeɛ ɔwɔ kɛ ɛwo na wafa adeɛ no ampa a, ɛne na berɛ a wo nso woyɛ nipa bɔnefoɔ, yɛ mambɔfoɔ. Na mɛsrɛ sister no sɛ wobɛtie ni ama a mede mɛtu no fo sɛ ɔpa nko wonya akyiri di na wonyae ma Nyame. For me, normally yɛ ana motaa ka na Nyame ɔfa ne bɔ a ɔnto no ntɛm na adeɛ bɛ ne bɛ ne adeɛ yɛ na mebisa sɛ Nyame fa ne bɔ a ɔnto no ntɛm aboɔ no ɛkura Nyame wɔde gyedeɛn, Nyame wɔde gyedeɛn. But the fact is that mama Nyame ne bere pa mu so ɔka sɛ ɔbɛdi dwuma aboa wo a wakora no ɛtɔ da wo wo tamfo no ɛɛkɔ saa ama n'anim a wo sɛ atwa ho sɛ asuma no sɛ Mm, eyi deɛ na nsusu saa. That is how God works it. Vengeance is of the Lord. Awerɛtɔ ɛwɔ Nyankopɔn ne nsam. So obɛtie mi deɛ a ɔnyan ma wura bɛ, because as it stands now, hwɛ wokɔ sɛ wokɔpɛ akyiri akwan na abukatafoɔ yi nso de ahyɛ w'ani o. Deɛ deɛ yɛagye koraa yɛ ɛna buka asɛm ɔsɛ obisa no sɛ ɔkyinkyini ne ade ade nyinaa ɛka sɛ na no so waboa afiri mu hwɛ o. But ebi a wodeɛ saa amount no koraa no, mama yɛmfa no sɛ ɔyɛ n'adwene sɛ sika no koraa de ma mfa no sɛ akorɔmfo na abɛto ahyɛm so aba bɛfa na sɛ sika no nkɔɔ de kɔhwɛ akyire no koraa ma nkɔɔ mfa invest wɔ biribi mu nko onya so mfasoɔ so wɔn ɛ bɔnsam ho sɛ bɔnsam ba wakɔm na sɛ ma ɔpɛ wasɛe w'abrabɔ a, ɔmfiti prɛko pɛ nkrahye wo, ɔstart from somewhere na gradually no ɔba sɛ wo sɛ korɔ no ne baa mu no wɔle biara na nam asɔfoɔ sɛ ma wakɔ piepie baabi mpo a ɛnte sɛ wokɔ akɔpie ɔde wokɔ kakrakra ɔn sɛ afei the next step no sɛ wobɛbɔ dua sɛ dua no nso no sɛ wobɔ no nyɛ berɛ yɛ a wo ba bɛkɔ, wo nua bi bɛkɔ, anaasɛ bi kora w'adamfo bi a wo ne ne wɔ ayɔnkofa papa bi a osii w'akyi na ɛbɛfa ɔbɛkɔ. Now ewu no yɛn bɛwia ɛnso hɔ a o wɔhwɛ ɛkwan a nipa no bɛfa so awu no ɛbɛsa ayɛ sɛ saa wu wei pa deɛ mɛnte aseɛ sɛ mpo ɛmfa sɛ sɛ yɛ ɔba no a wonte aseɛ wobɛsa adɔm so kɔ bio gra mese wɔne bɛba wɔn so no nana baabi a wakɔ akɔduru no wadu bunu. Nti me mɛsrɛ me nua bɛyi sɛ obɛtie me paa, me Nyame obi no a wɔne Nyame adi bi a wɔbɔ ka, I'm telling you sɛ yɛ obi paa mena sɛ sɛ yɛ obi paa na pɛ sɛ ɔdi wo saa bɔne gu anim ase a, kwan Nyame bɛfa so bɛ expose sɛ nipa no, you have no idea. But ɛyɛ bi a ɛnyɛ nnɛ yɛ yɛte a yɛka sɛ sɛ ɔyɛ wobɛka sɛ bi a Nyame ɔfa no bɔ ɔnto no ntɛm no ɔto no saa bere yɛ animonyam hyɛ na ɛwɔyɛ, but ɔbɛma no akɔdu mpɛmpɛnso a nipa no bɛdu baabi a sɛ ɔde awɛtɔ no ba a. obiara bɛhu sɛ ɛyɛ wo sika no a asɛm na ɔbɛntɛn faeɛ no ɛho amaneɛ na wɔhu no. But ebi ɛba nnɛ yi a ɛmfa ɛyi bi a ɛyi kyɛ sɛ animuonyam hyɛ bi amma mu. Nti sɛ omi obi tie me deɛ a ɔntwa akyire na baabi a wanante akɔ akɔdu bi a ɔma no nsoɔ yɛ a na ɔnyae deɛ aka nyinaa ma Nyame na ɔma no. Metaa ka asɛm sɛ ma wobɔ bra na ɛdu mpɛmpɛnsoɔ na woyɛ deɛ ɛsɛ sɛ, because sɛ mfa sɛ baabi a ɔde wapem ɛna baabi a yɛde wo gyidie ɛhyehyɛ no wanhwɛ a na ɛde nsunsuansoɔ aborɔ. Ideally ma wode yɛn face fact, wɔn mu etimi ka kyerɛ sɛ yɛ aberante ma what is so difficult sɛ nkɔmɔ bɛtumi asa awɔke ama ɔde sika no abɛto baabi ada wodeɛ wodeɛ ansa na Ɛna wo nso woabua dada na ade nti ɔmo nso gyina w'adwene no so na ɔmo ɛna ɔmo de abua ma wo Ɛsi yɛ tie sɛ yɛ w'asɛm. Papa sa ɛdiili sɛ ɔmo yɛ adunsifoɔ, ɛyɛ akɔnfoɔ, yɛ asɔfo papa mpa. Sɔfo a ɔka sɛ kɔgyina nsuom bɔdua. Sɔfo papa mpa mama kí wọn sɛ bi a mɛ n sɛ yɛ tɔni na yɛ yɛ mɛ bɛ yɛ adeɛ bi odi mi ka de bɛ ba. Ɔde bɛba na se yɛ yɛnim bi a wɔbɛtumi ayɛ ne saa bɛka n'anum nsɛm aa. Na ɛma yɛ yɛ nyina asɔ dɛm mu mpa yɛ ɛma ɛma obi obi de o ka na sɛ ɔmpɛ sɛ ɔde bɛba abi wɔ hɔ a within one month na ɔdi mi ka de ɔde sika ɔde aba. Ɛti sɛ ɔyɛ ɔrekyerɛ asɔfo ampa a onim kɔn ɔde bɛfa so a ɛne ɔsa de bɛba. Eti meka kyerɛ nnuaba no sɛ baabi a owurawura yɛ no nyinaa no, ɔmo zaa wɔn agye sika, ɔmo boa. Eti yɛ bi a nsɛm ɔmo akeka ato Anthony so no ɛna ama wadwene yɛ sɛ ɛyɛ ɔnoa a ɔde gyidie ka, but ebi a na nyɛ ɔnoa na saa word ebi a no ma clause no ɛna ɛyɛ ehu, ɛna ɛyɛ ɔturning point sɛ kɔ basa nyɛ ɔnoa na o take any negative action a nsunsuansoɔ bɛba. Ba wo gyaa ma Awurade a sɛsɛ a yɛkɛsɛ ma Awurade onim nipa kɔ ɔfae. I'm telling you. Sɛ obi bi ayera ampa a. Sɛ ampa sɛ ayera a, Nyame nim nipa a owura hɔ bɛfae. Nyame nim kwan a nipa no faa so bɛfae. Nyame nim botaeɛ nti a nipa no bɛfae. Ɛna Nyame nim asotwe a wɔde bɛma nipa no. Nti sɛ wogyaa ma Nyame a, Nyame na bɛ play course no ama no adu mpɛmpɛn so a, mese wobɛda adwodwo ho asere agye w'ani wɔ ho. Ba sɛ wo sɛ wopɛ sɛ waa wogye wo ko na woko deɛ a, ɛne ɛyɛ ma Nyame akonnwa no ɔmpɛ ɔmpɛ baabi ntena na waa woko ko na woko wie na wobɛdi nkonim a ɛto gye waa, na ɛhu woko wie nso na wobɛdi nkugu a ɛto gye waa. Nti ma mafotuo nie na ma mo mani nna hɔ, ma ma mo mani nna hɔ. Yɛne bia o yɛne bia paa sɛ wohwɛ wohwɛ kwan bi a ɛfa so na obi akɔtɔ amaneɛ mu a, wotumi sɛ ɛnida hɔ kakra koraa, 1% koraa baeɛ a kasa amaneɛ no ɛma no so na asa tena sɛn akyi wɔ abrabɔ mu koraa. 700 million a fa kɔto bank fa ɛna fie yɛ dɛ womfa nkɔto bank so a ma ɛmu obi akɔ ehu akyire. Wonim sika egu amanfoɔ fie, wonim sika egu amanfoɔ fie. Awurade. Na wokɔ bank ne kora to mfa wompɛ sɛ ɔde bɛkɔ fie afa to. Yɛkasa dodo ɛne yɛ nnɛ ɛna turo bia me bia meka me sɛ obi wɔ akorɔmfo akɔ wia wɔ bi ɛsɛ obi na akɔma tip off obi a obi ankɔma no ebi wɔ hɔ no wɔ fie ɛna wanya wo kɔɔ wonim sɛ woato fence afa hɔ. Ɛɛ mekɔ yɛ mekɔgye sika ne ayi 1 billion ampa mekɔgye, nti mede abɛto hɔ koraa ɛkyɛn na mede bɛkɔ bank wɔ sɛ sɛ deɛ tam kɔ nea wɔtwa mu wɔ fie na ɛda hɔ wonim no, wonim nipa ban you talk. Ɛna wɔtrezie. Ɔte kaa mu. Nso kasa phone so kaa mu ano dendenden. Kaa ɛna mu. Wɔtrezie maame sɛ wobɛkɔ obi mpaase ne drɔs na wabɔ ne sika pɔ ne hem. Ɛna aka nti. Wone nkurɔfoɔ sika ɛhyɛ mpaase. Bɔɔla bɔɔla koraa na wakyekyere ne sika. Wate wone nkurɔfoɔ sika ɛhyɛ mpaase, nti wode wakɔ na bank pon a nyɛ bank nkoa ne kura sika ne mmom ɛnida ɛnida hɔ. Agye sɛ bɛrima no mmom na ɛka kyerɛ sɛ fa kɔto twetwere abɔnteɛ bɛrima na ɛbɛbo adwene sɛ wokɔ ɔyɛ no bank apɔn ifa kɔhyɛ wɔ wardrobe mu bobɔ twetwere abɔnten, nti wɔka kyerɛ sɛ bobɔ twetwere abɔnten a abɛbobɔ atwene. Ɛna maa bi ma no yɛ te sɛ asɛ without bɛrima ɔmo ntumi ɛsɛ sɛ bia mfa ɔmo adwene nyɛ biribi kura kakra. Ɛna wogye yɛ kasa nyinaa. Ɛna bɛhwɛ. Ɛna wagye ɛyɛ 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 ɛwɛ wɛ wɛ yɛ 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 maa deɛ yɛ ba ba bɛka akyerɛ wɔ ɛyɛ hwɛ mako mese mete ha nyinaa ma honhom a sɛ menyi sɛ tu seesei pae hɛ ɛdeɛ bɛyɛ koraa nie na akora ketewa koraa bɛyɛ deɛ woyɛ yi, akora ketewa 51 years ah, wo a wotɔn w'adeɛ, wo a wo a woyɛ wo business, wo woyɛ business woman. Na bɛrima se bi ɛhɔ koraa nyɛ ma awerɛhoɔ sɛ wɔse twɛn me tiri twɛn me tiri. Ne ɛsakra na ɔbɛsa akɔdi no. Ɛnyɛ sɛ na ne yere wɔne n'agya wɔwɔ hɔ wɔamfa no ankɔ wɔamfa no saa. Yes yɛafa yes wɔamfa ankɔ fie. 51 years ka kyerɛ wo sɛ 52 years sɛ ne papa ha adwene. Ne papa ha adwene. Yɛmfa no koraa sɛ na ɛte saa. Adwene a ɛbɛba ɔba pii tirim ne sɛ wei ɔne ne yere sɛ ɔsɛ ɔne ɔmo nyae koraa ntamatama a ɛna ɔmo sa abɔ mu nnɛ ne ɔmfa mo nyɛ hwee bio. Na ne 50 years bia a wɔnware bia koraa wɔni suban 50 years a wɔbaa nte ne nkyɛn a wɔse wɔbaa wei me ne nnɛteɛ no ɔni suban postmortem ne sister na ɛno wɔ si a na asɛm bɛ na woka yi na nipa yɛ nkɔla sɛ kò dwudwa dwudwa nsɛm na a na nkɔla nketewa koraa ɛfo ɛha dan Na wɔn fa girl koraa wɔn sa na deɛ wɔma no baabi ada koraa no otumi ba no akyerɛ ma good evening wakyerɛ evening mpakyɛ madamfo ni o madamfo nie wo wɔma no baabi atena no wo maame no fie ɔsan de n'aba abɛkyerɛ madamfo ni o ɔde wo kyerɛ wo wo ni wowɔ biribi ka na wɔde ne wura dɛm na wɔka o wɔn bɔ nkɔmɔ saa ebi wɔ kora yɛsi nsuo yi si yɛ nkyerɛ wo sɛ yɛ mpenani wobaa ne abɛkyɛ wogyinagyina hɔ a ne ehunu M'adamfo ni o, mogyina hɔ bobɔ nkɔmmɔ a, panyini biara hunu deɛ ɛyɛ dɛn ɛkɔ. Na wo maame panyini te sɛ wo, na yɛtumi afa wo 8 years na yɛaba bɛdidi wo dɛm, yɛdidi wo mpa so. Oh, Awurade, yɛdidi wayɛ ase. Ah! Wɔbɛdidi baabiara bi wɔwie a wosɛ mepɛ sɛ medi nokorɛ. Ɛyɛ a nokorɛ bɛn na ɛma apɛ sɛ yɛdie no? Nokorɛ bɛn na apɛ sɛ wodie? Bɛrima a ɔmmu akɔnhoma ada wayi 200 Ghana cedis ama wo. Ɛna adwene yɛ sɛn? Adwene ɔpɛ fufu o. Ma saa de nsesa brɛ mepɛ sɛ medi nokorɛ. Ah! Mepɛ sɛ medi nokorɛ. Nokorɛ bɛn na wopɛ sɛ wodie ne saa no? Nokorɛ bɛya. Ɛna nti wosii so nyinaa so so no, bɛrima yi baa w'afa mu na wɔgyaa hɔ sɛ akɔtena baabi. Ɔse fa wo ho to hɔ ma no no. 3 years no, obi amma. So ɔmo baae na ɔmo baa ɔso wɔ ɔtwɛn ɔso obi baae. Ne ɔmo ɔmo kɔ. Dabi o, sɛ no na meka sɛ obi baayɛ no a woka sɛ wowɔ kunu, yɛabɛyɛ wo ho adeɛ. Ee ɔtwɛn deɛ sɛ ɔsɛ ɔbɛyɛ. Ah! Ya biribi wɔ hɔ. Aduro biara ni hɔ. Maako aduro biara ni hɔ. Pastor aduro biara ni hɔ. Aduro biara ni hɔ. Aduro biara ni hɔ. Aduro biara ni hɔ. Ɔno pɛɛ Tony. Ɔno dɔ Tony boro so. Eti wɔn huru deɛ wɔnyɛ no. Sɛdeɛ Tony si teɛ no, wɔn huru deɛ wɔnyɛ. Ee Awurade yi. Hɛ! Mɛ mɛ ɛma mmaa ɛnyɛ saa ma mmaa yɛ mɛ yɛ mɔbɔ. Wohu sɛ yɛyɛ age no yɛduru baabi a na woanto wo bo ase anyɛ nneɛma bi a wokɔ fam ano no. Nti sɛ anidahɔ no woamfa amma w'abrabɔ mu ɛno ano no, hwɛ wo kasa nyinaa no, wo sɛ me ba baako, sɛsɛ 52 years wobɛwo hwan a? Watwa watwa bra. Wote hɔ ɔtwɛn bɛrima. Bɛrima a ɔmmɛyɛɛ wo ho adeɛ, a ɔmmaa fie, ɔmfaa wo nkɔɔ ne fie, wonim obiara. Wote hɔ woretwɛn no agye deɛ ba adeɛ. Deɛ me werɛ aho nyinaa no no, ɛretwɛn hwan a? Ama ɛ ɛ ɛnnɛ hwɛ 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 deɛ wo nsa ɛdan wo ho ayɛ dɛn akɔ. Wo se wabu wo kwasea. Wo na wopɛ kwasea no na wobuo. Obi koraa tumi tena ɛ obi tumi ka ee me me kunu mewɔ sei da ha o mewɔ sei wɔ ha meyɛ sei wɔ ha ɛno koraa deɛ wo kunu no no na wo mpena so wokɔkyerɛ wei mu nyinaa bɛkyɛ wo kunu so wokyerɛ biribi a da hɔ bi a ee ah na adɛn ɛyɛ di adeɛ ei ne nyinaa na aba bɛka ɛtɔ da bi a sɛ tɔ da bi a wohu sɛ woyɛ ɔbaa ɛsɛ sɛ wobɔ biribi pɔ kakra ɛde to w'akyi ye nti sɛ woammɔ biribi pɔ kakra mfa nto w'akyi a ada asɛm no bɛba no na bɛrima no no ebi ni ne ho o saa ɛsɛ sɛ wobɔ bi pɔ kakra na wode ato hɔ nti sɛ woammɔ ne pɔ no woamfa anto hɔ na wo wotwɛn sɛ ɛɛ mewɔ 200 wɔ hɔ o mewɔ 100 wɔ hɔ o mewɔ 500 wɔ hɔ o bɛrima so hu sɛ wowɔ saa sika no ɔbɛgye me sɛ ɔbɛgye ɛkwan yɛ ɔbɛfa so de n'ano afa ho ɔbɛgye sika no wobɛhu ano wɔde sika no nyinaa ama no asa eti saa nokoradie no a wopɛ sɛ wodie no wodi ne sɛn wodi nokora aba abɛku wo ho anaa ɛna deɛ mesuro baako ne sɛ maako sɛ sika no koraa wɔno na afa a na sɛ wo ba no wama ne bi adi aduamono a wɔbɛbɔ no ɔbɛku wo ba no. Wo ba no, ɔbɛku no. Dua no, wo nso wo koraa wobɛwu. Menim maame bi a ɔno ne sika yeraeɛ saa, na ne mma kɔ university, ɛna ɔsɛ ɛnyɛ ne mma no na ɛbɛfa na ne sister na afa. Ɔyɛɛ ne sister na afa na ɔkɔ tire bɛtire ne sister no na afa. Sɛ na ne ba baako aba abɛwura dan mu abɛfa sika no yɛ dɛn ɛkɔ. Wanhunu because nkoraa no mmienu nyinaa wɔ school nti nyɛ ɔno a. Ɛna ɔde n'ani abu ne sister korɔmfoɔ korɔmfoɔ na ɔgyina hɔ na ɔbɔɔ dua. Ɔbɔɔ dua no pa na ne ba baako na ɔwɔ Accra deɛ no ɔwuiɛ, deɛ ɔwɔ Kumasi deɛ no nso ɛtoa soɔ. Sɛ wɔgyee sika no, ɔsɛ obi ɔdii sika no bi biara. Nti wɔgyee sika no ɛna ɔfaa ne nua hɔ wɔ sukuu mu ɛna ɔkɔmaa no bie. Nti ɔkɔ ɔbɔɔ dua no anɔpa no, ne ba no wuiɛ no, deɛ ɔtoa soɔ so wuiɛ. Afei ɔsɛ sika yɛ deɛn? Sika yɛ deɛn? Ɔbua yi, sika yɛ deɛn? Sika yɛ deɛn? Ɛna mese sika yɛ biribi. Wokum mma mmienu atoa so. Wanyɛ nipa biem. Wohu na asɛ deɛ wabɔ dam. Nti sika no a wohunu ne saa no, ɛho nsɛm dɔɔso papa. Sɛ wɔno na afa a, ɔno na afa na wama wo koraa wo ba no bi. Anaa wayɛ biribi a ɛbɛha wo. Me ne no di nkɔmmɔ yi. Sɛ bi ɔkɔ ɔma ne 50 Saa. Sɛ ɔna fa yɛ a. Ɔkɔ no ɔyi 50 100. 50 100 de ama no a, ɔbɔ dua no a deɛ ɔdi biribi a ɛnya no. Ɛyɛ saa sika no so na ɔde ayɛ dɛ ama no. Ɛna wo sɛsɛ akora me ne ne kasa mpo. Ɔka ah sɛsɛ me ne ne kasa mpo ɔka kyerɛ me sɛ ne ba no mpo Ɔwɔ nanse ɔne no nni hɔ koraa no, ɛyɛ a na ɔsɛne ne ba no hundred ne fifty. Ɔsɛne ne ba no hundred ne fifty. Asɛm no a yɛreka no, ɛnyɛ asɛm ketewa o. Baabi a ɔkɔkɔɛ bi a yɛanka Baabi aa baabi a ɔmokɔ yɛ de aha de yɛka nokorɛ. Baabi a wode no akyinkyini no nyinaa yɛanka nokorɛ ankyerɛ wo. Na mmom woyɛ brɛw na wo ba ba bɛduru ha deɛ a, yɛde aha yɛka nokorɛ yɛbɛka akyerɛ wo. Anhwɛ a wobɛgye w'ani so. Woahu baabi a ɔkeka fa no? Ɔse bɔ dua. Bɔ dua, bɔ dua. Enti dua no a worebɔ no, ɔne wo mmienu nyinaa ɛbɛkɔ. Mo mma ɛbɛwu aba aba abɛtoa so. Wo nso wo se aka wo nko ara na wowɔ ha. Efie mua na yɛde ama wo ti mu. Ɛdeɛ bɛɛbie mua. Mepakyɛ wotɔn nsuo koraa a, wobɛnya kakra a wode bɛdidie. Sika no, ɛyɛ sika deɛ, nanso nyɛ sika nsene wo nipadua. Ɛne wo ba baako no. Ɛne wo ba no. Ah! 40,000 yɛ sika sene wo. Whole year. Wama obi biara. Biara. Watwa obi biara so bi di a whole year sika n'akyi. Akyi nko a na wuwurawura ha na wuwurawura ha na wuwurawura ha. Sister, ɛnfa nneɛma nni agorɔ na wo ara wo so woka ho bi. Saa sika no wogye yɛ koraa na abɔɔ ne pɔ ɛna awoto kyerɛ wo a anka wɔnhunu. Anka wonhunu saa sika no. Ebi koraa te kaa mu a, hwɛ, ɔte kaa mu a ɔwɔ sika no, na wayɛ, Hello, hello, ɛɛ, sika no makɔ akɔgye o, makɔ akɔgye, ekuta me sesiei, ɛna mede rekɔ sesiei. Wobɛhunu a ne yɛwura ne yɛakɔ akɔ akɔgye. Ɛyɛ a mo a moka ho bi, mo ano asɛm, mo ano asɛm, wokasa saa ɛna ɛnɛ sika yi, yɛakɔte so yi a yɛde aba aba abɛto wɔ yi, hwan, ɛyɛ dɛn na wode kɔhyɛ bɛrima yi? Ebi koraa obi sii w'akyi. Wohunu deɛ ɔsii w'akyi no. Ɛna aka sɛ wo ba yi pieeɛ. Ɔno nso pieeɛ no, wohunu deɛ ɔbaa hɔ. Wo ba yi nso so wontumi nhyɛ hɔ saa. Wo nso wowɔ ɔda nko. Nkwadaa yi mu, wɔhyɛ dan mu a, adeɛ a ɛhyɛ wɔn aso ɛkyɛn ayi. Yɛabɔ game ara ma wolɔke no. Yɛabɔ game a yɛnte hwee, wobɛtumi koraa abɔ pono mu a ne yɛhyɛ dɛm ne yɛntee yɛ. Obi koraa wura mu a wo ba no ɔbɛyɛ dɛn ahu no? Nti deɛ woka no ne deɛ wokɔyɛ no yɛtu wo fo oo sister, ɛnka sɛ yɛntu wo fo. Wo ankasa wobɛtu kɔti na woasaa wo yam. Nti tu wo ankasa wo ho fo ɛnnɛ aberɛ a wosɔre akɔ yi, tu wo ho fo na gyina brane gram. Na wo nsa yɛ. Obi nso koraa pɛ ɔbaa se yaa. Obi te hɔ wageegye wo. Wo ho ɛfɛ ankasa. Wongye ndi ne ho ɛfɛ ankasa maako. Ah ne ho ɛfɛ ankasa. Obi nso pɛ ɔbaa se yaa bi na ɔne ɔbaa no ayɛ dɛn atena ase abɔ bra a biribiara ni mu. Ɛtɔ da bi a ɛnyɛ awoɔ nko ara na yɛpɛ no abrabɔ no mu o. Akwadaa no koraa ɔbɛkɔ. Wo ba no a wawo no no, ɔno nso bɛkɔ akɔbɔ ne bra. Enti obi nso repɛ ɔbaa a ɔne no bɛtena abɔ bra. Enti ma w'anim nna hɔ na ma w'adwene mmra fie. Wo ho ɛfɛ, wo nsa yɛ. Obi bɛfa wo de wo atena fie ama wo nso wo nso moadi mo daa kɔpem sɛ ɛma wei ɛma mɛku wei wɔyɛ bɛdi bɛɛma bɛkum bɛɛma. Ɛno ama w'ani anna hɔ. Ah! Bɛɛma yi sɛ ɔfaa na ɛyi ɔfaa 5 years ni ti 51 nka ɔfaa wɔ no sɛ 5 years ni a nka ɔbɛyɛ 40. 6. 46. 46. 46. Ɛna wo nso sɛ wɔfaa wo no 8 years. 8 years. 8 years nso a nka wɔ 43. Woma w'ani da hɔ a. W'ani da hɔ a. Bɛrima no na bɛrima biara ba hɔ sika pa. Me deɛ me w'ani na hɔ. Mama, yɛakeka bebree. Na me me deɛ yɛ, wo sɛ wobusaa no sɛ adɛn na wayɛ desperate for marriage. Ɛduruu saa point no a, Saa nneɛma wei ara na ɛba. Nti ɔde ne ho nyinaa kɔ wuram. Me me deɛ da biara meka saa ɔdɔfo wei no ɛyɛ too much. Yɛnka sɛ worekɔ a, awareɛ deɛ me da biara meka sɛ awareɛ nyɛ sɛ awareɛ nyɛ, awareɛ yɛ but heaven hɔ yɛmfa awareɛ nkɔ hɔ. So sometimes nya wo ho aboterɛ, nya wo ho ntoboaseɛ. Yɛnka sɛ nkɔdɔ barima no but hu sɛ barima no a wode w'akoma rema no no ɔyɛ barima a ɔdeserve w'akoma. Me me hu no sɛ na ɔdɔ no dada. Na ɔpɛ man no dada. Firi sɛ ɛnyɛ man no na ɛhwehwɛɛ wo o, wo na wo sɛ wopɛ obi number ɛna akɔhu no afrɛ no. Wofrɛ no ebia worefrɛ no akyea no, sɛ anka ɛsi hɔ ara. Nti ɛyɛ dɛn na ɛkɔɔeɛ ara bɛtoa so for this whole 5 years. That means ɛna wo sɛ wo sɛ man no rekasa no, wɔse ɔno koraa de n'adamfo bi ma nti man no na n'adwene nni wo so. W'ankasa na ade wo ho kɔɔeɛ. Nti already no w'ankasa na w'asaeke wo ho sɛ wo ne aberanteɛ no bɛtena dada. Nti ɔno nso baeɛ na ɔno nso bɛhuu sɛ ɛhɔ yɛ no, ɛnna wate atom. Me menim aberanteɛ bi saa. Ɔbaeɛ a ɔbɛhuu fie hɔ no, ee ɛnna afei deɛ 24/7, 1 2 3 ɔbɛfrɛ wo saa, pakyɛw. Afei na ɔba ɔse aha koraa no metumi ahyehyɛ nam sɛ bra wohyehyɛ hwee wɔ fie a. Sɛ fie wɔ ɛdɛ. Sɛ bra wonsena na wɔfrɛ me sister. Ɔnkɔyɛ wo deɛ. Wɔfrɛ me sister ka kyerɛ oh wo sɛ nam sɛ bra ka kyerɛ ne sɛ ne last ɔde frɛ me ani mɛma ne mfrɛ me bio me woanhwɛ a na makɔka deɛ ni kwan sɛ meka. Bɛrima bia sɛdeɛ yɛsɛ mmaa pɛ adeɛ adeɛ ɛdɛ no bɛrima nso bi pɛ adeɛ ɛdɛ. Eti ɔba ah ɛne sɛ deɛ ɔmo nyinaa de ɔmo ho agye mu. So issue sɛ nyɛ ɔmo nyinaa. So jajajaja wo obedi obedi obedi. Wɔsɛ ɛno na na mɛka sɛ wɔn na ɛwɔ ɔsɔ gu n'ano a ɔbɛyi n'ani ato ato nkyɛn. Nanso so no ɔkɔ a na wo wobɛtafere. Ɔbɛtafere ano. Ɔkɔ a na wode w'adwen akɔ ɛno na ɛda na mɛka sɛ yɛtu mmerɛ ni kwan sɛ yɛde yɛakoma nyinaa na ewura relationship mu. Ɛwɔ sɛ wokɔ a sometimes ɛwɔ sɛ wouse w'adwen. Na me mɛsrɛ maame no, yɛse baatan mmɔ dua. Ebia ɛno nti na ɔno nso atwentwɛn so ara no. But yɛhunu ne sɛ yɛn mma no a yɛgye wɔn di bebree no, sometimes wontumi ngye wo ba nni saa. Menka sɛ ɔba no na afa. Nanso biribiara bɛtumi asi. Ebia ɔno nso huu sika, sika yɛ, eh, sika frɛfrɛ o, mama. Wo sɛ wohu ne sɛ wo ba no nwura wo dɛm hɔ. Yɛn nyinaa sometimes wobɛgya wo dɛm wɔ hɔ, wonim sɛ obi, ba, nipa, obi bɛtumi awura hɔ. Wonim deɛ nti a ɔkɔ wuraa hɔ. Enti yɛnka sɛ ɔba no na afa. But biribiara bɛtumi asi. Ɔwɔ university o. Na ɔkɔ na ebi ohia biribi, that moment no wonni hɔ. Na sɛ wahu sɛ sika da hɔ na ɔfa a, maame, ɔntumi nka nkyerɛ wo. Enti ebi koraa papa no a wode wode w'adwene asi ne so because wanka ankyerɛ wo sɛ ɔbɛba Kumasi. But the moment woka kyerɛ no sɛ sika no sei na ɔno ɔkyerɛ wo sɛ fa kɔhyɛ hɔ na asɛ ɔbaeɛ no nti no, kye aha wa ɛna ɔ exactly na ɔkɔ no nti no, w'adwene nyinaa kyenkyena a ɛyɛ ɔno a. Maame. Ɛnyɛ hɔ a. Mese me werɛ fi me, ɛm sɛ Ama na ɛkaa saa asɛm wei kyerɛɛ me. Maame bi a ɔne ne nua te, na ɛm sɛ ne nua no mma no, na wɔn taa, wɔn nsa ha wɔn. Maame no tɔn nneɛma. Enti da no, na 10 cedis pɛ na ɛda ne konko no mu a ɔkɔ baeɛ. Sɛ ne ba no firi sukuu ba a, ɔbɛ, ɔbɛpɛ sika akɔtua ade. Na maame no nni hɔ nti, obuee konko no mu na ɔyii sika no. Sɛ ne maame nni hɔ nti, wafa kɔ. Maame no nso nim sɛ ne nua mma na. Ɛtae fefɛɛfɛ sika na ɔbɔɔ ne ne nua mma no nnua ɛna enyaa ne ba no ara. Ɔhonhonoeɛ na afei deɛ ɔhui afei na ɔkɔpa kyɛw ne nua sɛ memfa nkyɛ wo because sɛ wonyaeɛ a wabɛku me ba aha but wo sɛ kɔfa wo ba so deɛ wode kyɛw pɛɛ ba ɛnso ɛno no anyɛ hwee koraa no yɛpaa kyɛw every because woyɛ dɛn a wo nua ɛmaa ne de kyɛɛ ne maa koraa ne ho tɔɔ no but deɛ yɛpɛ sɛ yɛnkyerɛ ne sɛ ɛyɛ dɛn a biribiara bɛtumi asi abrabɔ mu deɛ wosusu sɛ ebia ɔno mpo na ɛyɛ saa nneɛma wei no ebia na ɛnyɛ ɔno a Ebia deɛ wo expect na sɛ ɛnyɛ wo ba no na ɛsɛ kua ka ɛnyɛ wo ba no mpo na obi a ofiri abɔnten because wo nto wo dan mu obi a ofiri abɔnten sɛ ɛnɛ nso so deɛ fie yi sɛ wo pia ne sɛ obi bɛgyina abɔnten anyɛ hwee mehwehwɛ obi na ɔde fa hɔ na owura mu a ɛbɛyɛ dɛ ɛbɛyɛ dɛ wahu sɛ nipa asomasi na ɛbɛfaeɛ anaasɛ nipa asomasi na ɛbɛfaeɛ me deɛ me deɛ me mɛsrɛ no ɔnya abotrɛ sɛ ɛbɛtumi a one year ɛkɔ 2 years wode w'abrabɔ nyinaa ba full stop because of this money. Wonyɛ w'adwene sɛ woreyɛ biribi koraa de apɛ sika no bi ahyehyɛhyɛ mu. Enti mɛsrɛ no sɛ, sɛ obetumi a, ontwa so na ɔmma no nkɔ. Sika koraa ɛ, yɛtumi kye obi koraa ku no sika ho nti. Na woyɛ nko na sɛ woda so wɔ a, wowɔ nkwa a, Nyame koraa bɛma wo bi de ahyɛ mu. Ɔbɛma no bi de ahyɛ mu. Wo din ne baabi a akasa firi? Hello. Wo din ne baabi a akasa firi? Ɔbapa, yɛfrɛ me Akwasi Baafoɔ, mekasa firi Sinyan. Yo papa yɛtie o. Papa yɛfrɛ me Akwasi Baafoɔ, mekasa firi Sinyan. Mekasa firi Sinyan. Aha, mepakyɛw, mepakyɛw nsɛm a moka yi deɛ, me nua baa no mɛfrɛ no paa. Na deɛ di nkan no, mɛbɔ m'aba so abadwafoɔ a moahyia mu hɔ ɛne maa coach. In fact, yɛtietie program bi tete sei aa na mo mo deɛ deɛ ɛɛ ɛbi twam. Ɛɛ Nyame nhyira mo paa. Na me nua baa no deɛ mpɛ sɛ meka kyerɛ no ne sɛ, Sɛdeɛ Marko so ne ɔbadwafoɔ aka no, asɛm wei ayɛ te sɛ ɔfa nantini o, sɛ ɔfa aseɛ nantini kuro. Womia no den a, ɛyɛ no ya, woammia no den nso a, ne nan no retwa. Asɛm wei no, ɛyɛ asɛm a ɛyɛ hu papapapapapa sɛdeɛ papa sɔfo kaeɛ no. Ayɛ nneɛma mmienu, ɛbɛtumi aba sɛ papa no na ɔbɛfaa sika no, one. Ɛbɛtumi nso aba sɛ ɛnyɛ papa no. Now yɛnka no sɛn? Ɛnam sɛ ɔfrɛɛ papa no sɛ me nsa aka sika bi, merekɔ bank, mekɔeɛ ya wɔn apɔn. Na papa no kyerɛɛ no sɛ fa kɔto wardrobe mu. Na adeɛ kyeeɛ papa no san bɛduu kurom hɔ Kumase all of a sudden aberɛ a na nka ɔnkaa sɛ ɔreba. Na afei adeɛ kyeeɛ papa no asan kɔ aberɛ a maame no nni hɔ. Wei ne agyinasoɔ a maame no gyina so sɛ ɛneɛ papa no na afa. Yɛnsan nhwɛ other side. Maame no ɔgye ne ba no di paa but ɛnyɛ adeɛ biara na akwadaa yɛ a wobisa no ɔtumi ka nokorɛ kyerɛ wo. Eh, medase. Wodi ne baabi akasa firi? Good afternoon, Marco. Yeah, good afternoon. Hey, Duke, me kasa firi Krabi. Yo, Duke, yɛ tie o. Um, maame no ara na problem gyina ne so. Ɛhu sɛ, ɛfi asɛm no ahyɛseɛ nyinaa no, maame no ayɛ mistake. Wo se woahu sɛ woakɔ baabi akɔhu sɛ papa no na apɛ sika no, dɛn nti na womfa nkɔ police station na policefoɔ no nyi sika no ma wo? So wahu? Wo de ɔdɔ ɔdɔ, nnipa no so nnɔ wo, nti wokɔeɛ a wokɔhuu sɛ wɔn na apɛ sika no, ɛno sɛ wokɔyɛ case na wɔbɛkyerɛ na wode sika no anka asomdwie ba. Nti sɛ nso wanya problem bi a, ɛwɔ no ara na wanya problem, nti sɛ ɛna sɛ wode bɛkyɛ Anaasɛ ɔbɛ continue ɔde akɔ police station ɛhɔ no ne ne solution a me deɛ me feel sɛ ɔyɛ a ɔbɛtumi anya ne sika. Medase papaapa. Wodi ne baabi akasa firi? Hello. Wodi ne baabi akasa firi? Eba so yɛ me Grace kasa firi wa. Okay, yes you. Wo check issue na papa no ebetumi ayɛ sɛ papa no ne nsa gyina mu bi. Because wɔn sɛ ɔsi sika no ɔmo hwehwɛ wardrobe na ɛtɔ fam. Ɛna ɔsan tam bi ɛde hyɛɛ mu. Nti ekyire naa na ka no ɔsɛ hwehwɛ af ɛyi ebi nim. Ba maame no ɛwɔ so ɔma n'ani da hɔ because akwadaa no ebetumi aba sɛ papa no yi sika no ɔde bi ama akwadaa no adi nti aduabɔ mu a ebetumi anya akwadaa no. Medase papaapa. Wode ne baabi akasa firi? Hello, good afternoon, Marco. Good afternoon. Marco bɔkɔ deɛ. Kristo adom bɔkɔɔ. Ah, Marco, maame no, mesrɛ no, mepa no kyɛw pii, ma ne mmɔ dua, na dua deɛ. Yɛn nyinaa yɛnim baabi a sika no akɔtɔ, nti yɛnhwehwɛ Medase, sɛ Nyankopɔn bɛma yɛn hu anaa. Wo din ne baabi a akasa firi? Ɔbɛkɔ. Yɛ yɛ kyɛ Paul Brɔfin kwa mo highway. Ɔbɛkɔ. Tuo yɛn kwa. Mo ma ɔbɛkɔ. Abisa mi nyinaa. Na mo kyɛ bia mo kɔ ase akɔsɛ bukua. Ada deɛ daade funu. Bukua mi ka bɛn efi asante asem abo ne sa kwa. Ami sɛ bɔ kɔsa ne Nigeria gyina so. Ta ɔbɛkɔ yi. Me bi dim sika. Na wokyerɛ me sɛ ɛmfa wo to wardrobe mu na wo na wobɛkyerɛ baabi a me sika mefa hyɛ. Ei, asɛm wɔ yɛka no yɛ o. Na kyerɛ wɔ baa no, wohunu ɔwia Nigeria no kɔfɔ kwata, agyase kwanta, wode firi akɔ ntoa kagye fɔ cities. Ɛna ɔmo mɛse nkoa wate, ɔmo kɔ hwɛ, bakra, bakra, wode ne baabi akasa firi. Mede akasa firi, Dwaso. Yɛ o yɛ tie o. Papa no wanyɛ ade koraa. Adɛn nti na wo ne wo ba te hɔ na wokɔkɔ fa ne sika? Maame no nso ɔnhwehwɛ ne yie, ebia na ne ba ka ho. Meda ase. Yo, meda ase. Ne baabi akasa firi. Papa no wanyɛ ade koraa. Adɛn nti na wo ne wo Within ne baabi akasa firi. Hello. Wo din ne baabi akasa firi? Yoo, mekasa firi Brase. Wɔfrɛ Maame Ama. Maame Ama, yɛnkɔ ɛ. Yoo, maaso, saa sista no asɛm no ebi ato me da papa, mede bɛ no susuw bi. Nso mekɔ mu mekɔ mu kɔ mu na ɔyɛ m'ankasa me ba na ɔbɔ saa bra no. Meda Nyame ase sɛ mammɔ dua da, mankɔ baabiara da ma mehu sɛ M'ankasa me ba. Yɛ wo a wo ba na ɛfaeɛ. Meda ase. Sorry wei deɛ ne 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 ka no sɛ wobɛ judgement no wobɛ paase judgement no ɛnyɛ bɛtɛɛ o ɛnyɛ bɛtɛɛ wohwɛ aberanteɛ no kasa a bɔkɔɔ na wohwɛ ne kasa mu a kyerɛ sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ ɔno nyɛ ɔno a nti na ɛbɛyɛ a wɔmmɔ dua ɔno agyina so sɛ ɔmmɔ dua na mmom ɔka sɛ ɔmmɔ dua nkyɛ sɛ watake bold decision kyerɛ sɛ ɛnyɛ ɔno na ɛfaa saa 400 million nanso owiei no ɔsan nso sɛ Ɔno koraa wanyini, ɔwɔ 52 years, owu koraa ɛnyɛ hwee. Yɛwɔ nnipa no bi wɔ hɔ anaasɛ yɛwɔ aborɔfo bi wɔ hɔ koraa, wɔn deɛ wɔn deɛ ne sɛ wɔn sɛ wɔtumi gye loan wɔ bank ne ade, sɛ ɔde yɛ ara na ɔnya sika a, na ɔfiri sɛ wafiri ohia mu no, ɔtumi ku ne ho na ɔde sika no agya ne mma, titiriw ne Chinese foɔ no, ɔbɛtumi aku ne ho na ɔde sika no ayɛ dɛ agya ne mma. Enti ɛno bi na aberanteɛ yi pɛ sɛ ɔyɛ anaa? Na duaba bi wɔ hɔ a ɛtɔ ntwa da. Ɛko awie no na ɛsan disturb fie. So wahu? Sɛ wodeɛ wofi sɛ ebi a saa sika wei woatumi de ayɛ biribi anaa woasi dankora baako bi de ama wo mma. Ɛno nti yɛku koraa no a na ɛka hɔ a ɛnyɛ hwee a, mefiri sɛ ɛnyɛ right. Anaa sɛ sister yi, ne yere yi a, aberanteɛ no yere yi a wasan ne no akɔka abom, ɛno na ɛyɛ ne ya, ɛno nti na ɔde saa asɛm no reto no so. Yɛanhwɛ yie a, saa asɛm wei na ɛkɔha adwene, kyerɛ sɛ saa adeɛ yi ɛbɛtumi aku maame ne ba no, ebia na wo ba baako pɛ a wo ne no te no, na ɔno na afa, na ɛbɛyɛ ya sɛ ɛyɛ wo ba na afa na wantumi anka nokorɛ ankyerɛ akwadaa no nso, day one a wantumi anka nokorɛ no, ɔntumi nka nokorɛ biom, ɛɛdene agye sɛ wode no kɔ mpanimfoɔ bi anim ma wɔtoto n'ano yie ansa na sɛ nokorɛ bi wɔ mu a ɔbɛtumi aka. Ɛsɛ a sɛ ɔne ne maame mmienu wɔ hɔ a wanya de ahyɛ ne ne stepfather anaasɛ ɔno na wafa no, ɔno deɛ ɔnya ɔbɛfa no. Hmm, ahomete. Saa asɛm wei yɛtase no banyansafoɔ anaasɛ yɛtase no aboterɛ mu. Enti deɛ ɛbɛsrɛ ne sɛ wɔnyɛ aboterɛ na wɔnhwehwɛ mu yie papapapapa ansa na aduabɔ no aba. Ɛsaa deɛ a ɛɛ wanhwɛ yie a na maame yi wanhwɛ a na ɔkuku ne ba anaasɛ ɔkuku saa ne boyfriend no na ɔku no koraa no a ɛdeɛn na ɔbɛnya? Nsɛm bebree na ɛwɔ saa story wei mu. Yɛda mo ase sɛ moanya adagye a mohwɛ na monya adagye ma yɛn. Yɛbɛda mo ase pii. Mo subscribe na mo nhyɛ na ma fa comment no to aseɛ sɛ hwan na afe sika no. Update ɛbɛba anaasɛ feedback bɛba ɛba a yɛde bɛsom mo. No ara sɛ wobɛmia notification bell no so sɛ ɛbɛyɛ a yɛde video no to mu a wo nsa bɛtumi aka. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.